Hey, Efia Safwa Kantimpo. So I was saying him. Efia Safwa Kantimpo. Oh, there be. Ausi kato hona he. Ausi kato hona he. I wanna go Sasaman Baba Baba. I wanna go Sasaman Baba Baba. And Rana Unity Magdalene Awute. And Rana Wawada happy belated birthday. Na se say pa wo she Unity. So a glorious happy birthday going out to you, Faustina Ayeko, Obapa Shela, Kweku Amponsan, Emmanuel, Abraham, Nketia Jennifer, Mata Awunyo, Karen Efriye, Francis Selassie. Hey, Francis. The young shall grow. Francis. Uni. Abena Fosia. Fosia wants so. And I say Fosia. Fosia. Yeah, my happy birthday. And then I'll do the final one here. Kakwesi Asari is a senior man with a media general. It's your birthday today. A glorious, happy birthday going out to you. Sadat Nabla and Ranewa with a belated birthday going out to you. Also, Uni. Eti decisions be a will take it on. Na odi atun seni eni. Unyi. Ah, kamu hafo mo kan kire mo ho e se unyi hwe nwi anim ka kire no se unyi. Unyi. Uje mu nyina mu unyi o. Senyizi onyun ti wiati mu. Da ori bi wiata unyi sisi bra na obo. Okay, enti wadaroma ma yankonkofa with that inti no your bra kwenti afutu na desuan a woman or pay say are you on track with your plans for the year? A simple question ye bisa. I would want to believe say a sha few we ask no na wo resolutions ne do so pa. Ye bisa say a few we then apesa we also be person me A B C D okay can be bebre. Question ye bisa no pay. Are you still on track? And now what backslide? We're free. We share na o kasa fi we obey no. We free kwan so na that's why I'm say kwan so. Uni mu ameka o. Ye wura bosomi enum emu. E wa afi mu. Enti ye wura afi mu no bosomi enum. E na ye wura mu no. Bosomi enum no so ye wura mu enre ya na ne de to so me ensa. And into the ODC when you saw a few ways up as or your mouth. New Year resolutions are what try to hold. A few women per semi away, and I wouldn't matter with input. Hey, any a cafra. But your uncle Fubu or more, I'm your minimum. Ura Fibia Mua, Ubu crowd on any diano on monthly basis. Inti to say your Ura Bosumi we Museno. Utumika say bosumi we nkwawie no me pese me ye we ene ma me ho
eno na oda chinti anopa yi ye bisa se saa nisuade hunu na wodi si wani so afiwe no woda so akuram wonam saa kwan ne so nea wo ye no ugidi se afini nkwa wiye no wobetumi akasa mpa de me ka se me ya ma me ho no awurade ye me boafo ma metimi ye ma me ho 31st December eno ne yeguso ye bisa ye ho no because ebre no a ye da ade echi a ye sore saa no eni ho no mo a etwen obia ade echi ade esen nyina nso na obia enyi ne na owo 20 enra afi obenya 21 ne no 21 so ko 22 saa pepepe ne tie kwadwo sai no 59 na anu ye ibosumi etwam ye yo wenya 60 years ntoko pension saa na tie ade echi ade esen nyina no na enipa enyi ene nti wodi BBC wani so a enye ho akwadwero medika ka kire wo se ade bia adwene ni besusu na odi gidie ebetaye kire no obetumi aye. You see, whatever your mind can conceive, if you believe it, you can achieve it. One time, I mean, me say whatever your mind, what dream can conceive, you know. If you believe it, you can achieve it. Intiniana wajedi, what you say. Ebi abaka se, adi di esu, asema me kan so pa, betimi aye. Mesafiwe mesi dan timetimi. Mesafiwe meto plot intimetimi. Afuwe mesi meko school timetimi. Afuwe mesi meye we mesi metimi ana. Listen to me. You see, a little drop of water makes a mighty ocean. Enti ensuo no aye kakra ye hu ye no. Enya si ye sorry ya ni hu ye o. Ma me fa wonko geography mu kakra na makai me borofo a Mr. Preko kire yen. O se ye free bibi tributary no mo amusua a friend is saying geography no your contours any sa tributary ni ensuo nkitenkete no a eya na ebebebo kese mu no. Mr. Preko anopa bi mo ache na eya wira ho sebe no ka sei wakopie mu ewo United States of Asamado. Now so why are there impact na de maye no ewumu ani akai bi ewumu ani ewura free bi papa we the geography better atao. Etianopa ye biza, are you still on track? And our backslide we free home eduru baby no so ade de aye no nya de bi intimidate meje mu me bo me bra o bo bra ne san I was say we pay bibi disi wani so abosumi num nie e wa afi mu eden na we ya ma ho eni to be koso ade ntomasini di abomu akurutia bakurutia saa yeyi ya mansa wunyi atadwa unyi obi antumi nka nkyerɛ wo a me de me ka nkyerɛ wo nze ho bɔ mpani sei ɛna no na me ka sɛ me na ya akumata mu ane ne tie no ɔde mi kotodwe misisi hwan ne yɛ ɔkasa ne yɛ ni din sei ɛde bɛn kora asɛm ni mi kotodwe misisi ntimi nkutuo ɛde ni fufuo kura bɛ waje so wɔde brɛbrɛbrɛ ye bi sɛ ɛde asɛm kora ni na yenim sɛ enyi no ne yɛkeka ho bi no no sisi ya ye bobe afi na me ti misisi ya no afi na me ti ase first na minimum adekode ba sisi mahunu adekode misisi ya me yo misisi sisi ye ti ase ba eno na twema adwen mahunu bibi se twema adwen siso se enyi bon me ho ene ti de me ye na wo se me ye ne ntem sa pepepe ne wo a wutie mi nso enyi bon wo ho ene ti de wo ye no ye ne ntentem afini nkwa wiye bi wo ye nimu de nanso so ebre enibre twen odasani ya sorry ne ye no
ene ya sorry ye sese ya abɔ no nso apa ho sima aduanan enum ye kwen anim no nwotwe be wosisi a na no nko na abɔ no ndu be bɔ ne masɔre so na mid morning abeto aso eden ya ono nso o meka city so ono nso be kɔ na news aba news fo no nso be wie pɛ ena ko ye fia da dwumadie foforo wɔ ni nyina ba beto aso saa wani be ba ho so na onwunu adwo ne esan de nonsia kase bɔ de brew eye saa na tie o ebre no ontwen odasani enti ade echi na se wohunu se ye frɛ no na ne awo ye no na waye ne ntem o ye nso e ma ayɛ mo nhyehyɛw fa akukuduro na faye adentia because whatever your mind can conceive, if you believe it, you can achieve it. Eradin kayo no mo aye ye bisao, are you still on track? And our backsliding me kire wani suade hunu for the year or plans for the year no ne o kan so be na fi no akosi san eh wono no ye jawa wo de nsem be yi hu anu na so masi na ye no benti na fa why sabi ni freni no a Yesu Kristo kokoto no ewo eye besada su tade ne ho no oduru ho no mo hwe na ni widi no si yi mi nua be ma o pesa ohu free ana o pesa ohu na de enkenye ane na ewom o pesa ohu na de ane ene hu na de there be unsa na nsen no economy ne nye yi sese isidi ne kura nyina so bo pribe yi sa sese kura lot of ya san tutum esi asetene mu ayedin o untumi ha dan ene yi kasatenten toponko o pese wo hu na de o se ane ye ja we excuses ne de o bebre but enye excuses no ene de mo ebebre o eye mmode mo awo bebo bo awo bo ho so ene obi hunu wo betumi aka se abrantie yi ababa awe yi oye bibi ene ntima mimpia no enti ya na Ghana for ne titiri amfa mra achemu dan ha kra achemu dan ha obetie abrantie yi Kwame Eugene na omo de na to apampan so wo mo ayen o mefa wo nhya chire Kwame Eugene mefa wo nhya chire uri mi tokuro no wura mu odi pie ba bi odi aduro no obi say they are not supporting us. Listen to me. Obi eni wonu odi obi a support ka o. Wo mo mo ame mawu so de a na ka wawu ni anya odan. Ye be celebrate you pepepe. So person celebrate you whilst alive. Add value to yourself. Find something doing. Ye bribi. Jaze. Se mi hia na aduane si utiri so amefra wo sen aduane wura na mi hia na aduane si utiri so ametimi afra aduane wura da bi ye bribi ma homedofo emfa nsem nyi hu ano ena me de mi mfiri abusia sika wom ene ye de wan hwe yie wo betena ba bia ate no a na afena san abu mfurum pa san kwa aba beto. Listen to me, are you still on track with your plans for the year 2024? Ana uje mu 20 yim ho April mu ho na uje mu ana uje mu March ho radinyo oboafo pe biribi ye ne yie afi wo kopemo a etumi aboa wo. People celebrate those who have something doing. If you don't have anything doing, how do you want to be celebrated? You want me celebrate you. So at ya say people bi na ye moa wo enu ti ne ye ka kire eye ahenkan tiefo ne titiriu omo etie yen bata bi asene manso akroso dia betwam akọ achimso aduro odan kwanta aboabo ne mpotem ha oyo oba a wo pebiribia ya ma wo ho opese wo ton kusua yi emai bi ne den ede obi betumi aton create be se nwotwe konkran a aha mo de ya na don't know how ya na esitie trimu den drawson because aha ne bebere na ha dan otina busia fie enti anope wode ntoma ene wode atwa ne nufu so oba besia ene wa ne tiri hu sakatu twemu atabon ne ho bon kan on pa dwuma nye akwadworo oye dwuma kakra bi amabre ene mi wu ma ye mmire sika ne kura no woni nwie ya onkope bi ma meka ho kwadwofo ba te se wo be ma wo mpa dwuma ohu ahi ne kakraka te se ka no asasi mo junction ho no pebiribi ye
Brahenkan Machi Foundation no oso ema wo mo ani edin enum no mpeso mo ton kusua yi maami bi ti aboabo ha oti aboabo ha ena no na yete ani mu ha ne yehunu se watwam a wokọ yeso oton pure water yegusu aye monitor no oton pure water na pure water no I think so no ankasa woni fridge nti no odi nsuo ni gumu a no wayi ne ho hare te no akono aba na no yete ho ye kan 2 times ena maame ne befa ensuo nu kokoton ye woti ha kan unsa sho demri fam ena kufu ada ade na to apampan so na wo horo no ena wo mie adwuma you know that annoying sense of entitlement se chenchen was aban ni bi adwuma ma wo ye no a annoying sense of entitlement uni mu ameke ka kire wo anopai pa adwuma ye na kufu ado no a wo de na to apampan so a wo horo no onte wo kasa na wo kan no me no kasa ko he Jubilee House ho waka na to so team pampa bi a wo hwie gu ne yem no tena ho na ye chokrodo maame no pure water ne ho hare no akwa aba na sa okọ ba akwa wo ba ne ehunu se ne wa gi more to ibi ene diemempo se meat pie o se bibi sa ene ne eboso no wo we na de nkakra se no ano no obre twawuo o bread ya ma ne body o pe bibi ya ma ne ho ene nti nso utie yan kosua obetumi aton onya kwadwero okọ ba akoba ma bire omimu adwuma na edin o na adwuma ba na enya den sika da fom kura no a wa ankoto a wuntumi mfa wani kum kura no wa ankoto a wonna ya kuma na ka kire se ya ankoto a yeda pebiribi ya ma ho ya nwo wa ntu sika busuam no de woni wo bra no de be yam so na wanya gidie se ade bi a wo de wa adwene ebe susu ebe busa wo de gidie ka ho a wo betumi aye bebam enti wo de nkakra wani beba ho so ne kusua no afi wo wabie ne kese ne nkrofo abefa ekoton woni me de enti a obre bia ahomeje ewom enti ye sori ahmache na ye tu nsuo gu ye nso nsuonyu ne atu agu adwene mu ye di nsuonyu na gu adwene mu ma adwene na ye na nsuo to na wona mafro emu na ade akoda na wona musumu na ade akono wo ba sumu na wo de ye adwuma enti wo ka se ebe ye se ya enye se ya da biara da wo ebre bi beduru a obo oba obesesa sikasemu biribia mu eno no wote a no ate ase se sikaduro wo ha ohia duro nso wo ho pebiribia ma ho o akukuduro Brahenkan FM ha brabe chiro udin oba ye pemba num pe manum ne mom se ye nyamwa no bebre se mo nso mo de mo kaprentaku ne de ba eba beka ne e wo ho no ho a ebetimi ya pejam de afiri num e de akọ ebia edu anase edunum eduonu ye nya support no mo a kakra no a ye nyina keka ye nsase a ye nya ye no sika emfu ataban sika da ho a ebi meka ho nti wo se ye de epebribi ye manfaso baso ema nipa enu nti ne yesi ye hyase with nipa num ye support wo mo ama o ma ye sa business no e de ama mo ho o ma bebu akonta mfa ma ye nsemfaso e ba ye mo de ni da bi emfaso bi e be ba ye wo de na emom ye de ani bedi wachi so okode e brensi am otu ana ne nsem ojabum ye de ani bedi wachi oh ade me ka kire wo si anye je nkrofo sika mfa me support ne yemfa ye ni wachi e ma mfa nkonkobo nkwanpewa wonu wanum ye ode ye kuma nana wo wi kurukuru wi akonfem so yipa neja isaman eti ade ani bedi wachi kopim se business ni betintim na ye yie na wo wade wo ho me pa chao eya no wa Brahenkan FM adwuma mu ha bra ba twere wudin enfre enka se mani gye hu se ne waja wusika to ba bia o kire nkrofo so mo mfa mre wo no tu hu anamon ese asem hia wa utu so kwan tu hu anamon Brahenkan ha o ba wo se abusuafo me so mpese me yebi mani abre papa me ya dane ankobia metefa ako yo kobro yo woni nyame nkomra ne ya doso onso so dresse na kra na omun kan che so onso ni nyame nkomra ne bi Brahenkan FM ha betwuro udin
Empenimfoɔ de wo famu a nipa dodoɔ no ebenya na de bia bɛyɛ do bia bɛfam oba ye bɛhwɛ sɛ wani abre a yenim ne yɛbɛyɛ a yɛbɛhunu sɛ wani abre na sɛ wani mmereyɛ nti wodi amudin ne de mo mɛtwerɛ but enum pɛ ne yɛpɛ for now na mmom yenya mmoa ne bi ka ho obi so okay me so de betimi de aka mo de no musika no ho momfa mfa nipa ne bi nka ho na mommoa wo mo mpacha ofafa number yi so o send a edin ebeba no eye Mensa Francis 0593 346557 0593 346557 eye Mensa Francis edin a ebeba eno no nti mumye nyina 5 cities 10 cities nso betumi de abaye mo abo ano ne yemfa nka ne yen de ne ho na yemfa moa enipa sanse enipa e mobo moma yentwen ma omu nwu ansa moma yentwen ma omu nwu ansa ye woni amadi bi wo no mo a ubetumi aboa e bibi kakra bi e na ubetumi dia support na won so wasesa obi ni story. Let's do that together. 0593 346557 0593 346557 sa number krono anso ubetumi afre na wagye direction se wunnim ha dia wadaro matie se wunnim ha o frɛ sa number na so o me pa cho madwuma no ewe he na o kyerɛ wo obi ani hu adagye sa tu anamon ya de hia no ene wotu so kwan asɛm no Jubilee Hospital adɔpɛ yi omususu kura yemu ɛna yɛde anɔpɛ nkomodie no monto wayi mu yie ɛde ɛbrɛw Jubilee Hospital sɛ yɛnka nkyerɛ wo sɛ umpom dodo apomuden no ɛho yɛ akɔ atwe kakra de ama wa wadaroma na de wani akyerem ɛwɔ Jubilee Hospital baabi omubutuo ni ɛkama paa ɛhɔ mo o kyerɛ wo mo akyiri kwan yɛ yira kwan because wo mo location ni very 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 good. Jubilee Hospital sɛ wo nurses fo wo doctor fo wo mo tima bɔ bill o mo nipa ho abotre wo mo nyodwo o mo nya wo bɛkyema kyem ɛne saa ne ma no o wo ho abotre paa bɛhwa ma ho atɔ kama gina ho na gya yaresa ɛno yɛ fɛ no outpatient ɛna ne yɛ gye wato hɔ no ɛno so ayaresa wo hɔ test bi a ya twura ma sɛ kɔyɛ sɛ Jubilee fo na twura ma wo sɛ wo mo aka na twura ma wo ɛna ɔmo sɛ kɔkɔyɛ watoto ani kuru a wo hu ba bi a wo to afa ye kanfu Jubilee Hospital di ama say omo laboratory facility no ho no mo within 24 hours on sa be kan wo results bra ho ne bra be check afei enuro bi a ya twra ma say koto oba Jubilee Hospital a on sa betumi aka antenatal care ni apemfo ne de no onyemo a e wo say wo ma dokotafo adu mani di wachi free day 1 ekopem bra urade be soe wo oye ne saa ebeboa wo paa afei ugusu a wonyem no ano ye wo maternity wo ho ebre no so na oba besoa a eno so kɔ ho no mo mbehwe wo na emum ubedi kan akra kwatwa scan na hwe sa abofra no da yi ana so wo na yie oye bema na so oye oba odene nan na eba odene mfe na eba odene nsa na eba odene ti na eba saa de ni nyina okɔ a omo di fidie no beto afuru ne so na atwa mfoni obehwe ne sesini omo hwe no so wo hwe bi na watimi aboaboa wo ho eno achi wani ene hawo a se wo se ye mo ahwehwe ni wa ye de bema ho ye futuo keke nso ne ye de bema wo a ye de bema ho se ye gari ne ye betu fu se jaadi gari ne hyeto no wadi gari ne hyeto no pa wie anwumra no pa wie anwumre e betumi akofa ha de abre wa ye betu fo no atwe ho afiri ho gari ne hyeto de bia de ya na ni eden to de bia fa akukuduro fam kohwa ai kohwa aya asa wo besra no nya ne hu ne hia wo saa na duane no okwa wo de kasa hye no wo de nkomo no hye no a che eden yo be no aduane am anya bi adi yenya ne saa na emwa yen wo se ene hawa obu ho no mo ane sin fita na nso so wo kasa nipa ntimi nyina ba bia wo no saafo no nso asum nkomo ne de ye won ye ya no wo de na no ba be tare waso ho abeka asum nkomo e de a kyerɛw me pacho wo fa ne kɔ wo mo dentist no owo ho o nipa ho abotre o se no obehwa propro so kama e wo se ye polish e wo se ye whitening no e wo se ye yiyi saa scent ni nyina de firi wanu mu a
yɛbɛyi deɛ free hɔ ama on so atimi aka sɛ nipa ho asere bedwam ɛno akyi insurance no aban deɛ ɛne ankrankra deɛ ɛndra sɛ yɛhu sɛ yɛse aban no release 170.7 million Ghana cedis ɛde ama wɔn nkrɔfoɔ a wɔn ɛda insurance ne so nti yɛbubu ne tɔtotɔto saa de ma wɔn a okɔ Jubilee a nso betumi de wɔdeɛ akɔ na yɛ kama insurance no gye aban deɛ na nkrankra deɛ ɛno akyi nso ɔkantin wɔ hɔ enuane no ne ɛyɛ kama ɛne ɛno atɔn ne hɔ de bia meka sɛ entumi nkɔba sɛ yɛn a yɛkɔ brɛ wuo ne ɛso mpafe nam yɛso ayaresa bokitima ne yɛsan kɔ akɔfa ɛyɛ yadeɛ nso so asan aka ho deɛ a ɛne ɛne yɛkɔ yɛ anase yɛ baeɛ ɛne nti nnuane a yɛn no ane hɔ no ne wɔbɛkɔ zigiyere wayi ne yam paa ano aduane no papa bi a wokɔ a wobɛtumi ayi wo deɛ wanwan adie brɔdeɛ mpɛsie ɛyɛ banku a banku hwɛ sɛ deɛ wabobɔ no nkronkronkronkron no a ɛyɛ kama paa wokɔ a wo nsa bɛtumi aka bi ɛfo nso ɛyɛ papa mepakyɛw ɔdan aboaboa mantra twene kɛseɛ no so ɛhɔ ɛna Jubilee Hospital wobɛhunu yɛn Jubilee Hospital yɛwɔ ɔdan aboabo amantra twene kɛseɛ no so wokɔ ɛyɛ akyem ɔdan aboabo kwan yi aso na asɛm ɛna yɛka wɔn environment ni gyina ne nan so ɛna akɔyɛ fie da yi sɛ woda Jubilee Hospital hɔ no mo dada na woyɛ Muslimi ni a mepakyɛw ɛma yɛ mo nhyehyɛw wasi mosque wɔ hɔ kama a ɛbrɛ ne so a wokɔ akɔfrɛ Allah wobɛtumi akɔ na wakɔakɔyɛ na yɛ kama Jubilee Hospital pɛ ɛna ɔbɛyɛ weyi na yɛbisa anɔpɛ yi sɛ ompɛ weyi na den na wopɛ Jubilee Hospital adwumayɛfoɔ ɛwɔ hɔ anɔpɛ yi yɛkyeɛkyeɛ mo nyinaa from the general manager to the last person security personnel foɔ no ɛwɔ hɔ no sɛ yi no wɔn ɛwɔ nipa ho abɔtrɛ paa kankan ne man na ɔte entrance ne hɔ nom wɔ no wɔyɛ too much paa uduru hɔ nom na wunhuru baabi a wodi kutukuo ɛne korowɛ hyɛ a wotumi kyerɛ so wofa ha wura ha na ɔmayɛ ne kama me ne woka sɛ wokɔ lab technician foɔ no wɔn inside hɔ no a wɔn abie radio ni mu a mmeranteɛ no nyinaa enjoy show no nti anɔpɛ yɛkyeɛkyeɛ Jubilee foɔ awurade nka mo nyinaa mo ho afia ampɔfoɔ a mesi nyaako atena ase mesi nyaako a papa bibi abɔkɔ deɛ nyame adom yasan ba bi mu adwempa bibi abɔkɔ deɛ yankopɔn daroma ɔde yanko akyɛ saa gide sɛ ɔso ho yɛ nyame adom yɛn so yɛ ho yɛ paa ɛnɛ nso yɛ fiada sure ɛnɛ deɛ nkanea no so ɔma dum ne ntɛm ana nkɔmɔ wɔ hɔ nkɔmɔ wɔ hɔ sɛ ɔmo sɛ dum so na agyae sɛ ebi ɔma dum ne ntɛm kaa sɛ nkɔmɔ wɔ hɔ ebi ɔmo yɛ nsiesie bi anaasɛ biribi bi kɔ so a because ɛkɔba sa anaasɛ ɔmo twe ɔpanin na no awɔ fam papa ka asɛm sɛ olu na yɛsi wɔ asɛm no a wɔkan yɛ koraa sɛ dum so no ɛtu atwa no yɛsɛ na no nsi yɛ koraa no ɔmo adum ne dadaada nti nsɛm wɔkan yɛ koraa bebree a ɔmo sɛ ankɔ na ti wana yɛ mo sa briefing no ana ɛso ɔno ɔhwɛ Jubilee House abrabo ɛne sɛ Ghana nyinaa ne Jubilee House no kese hɔ light ɛsɛ hɔ light ya sambe ɛhɔ light ndum ti ya na yɛ ɔmo sɛ Ghana nyinaa yɛ Jubilee ɔmo nim sɛ sɛ ebi no te akotomɔre ase ne ne ɛkɛkɛ ka ho anyways anɔpɛ so talkative yasan ba nti yɛde yɛbɛdi nkɔmmɔ sure anaa mo sɛ mo abrɛ ya afutuo ni nti yɛmbrɛ yɛ enti yɛbɛdi nkɔmmɔ baade yɛbɛɛ ne sɛ mobɛkɔ abansa mokɔ ba wie a na afei onim sɛ nkɔfoɔ bi akɔtɔ radio nkɔfoɔ akɔtɔ radio ɛnanti ɔmo se efia da bia no ɔmo se last week no edin bobɔ no ɛna yɛhyɛ bɔ sɛ enwuma ampam ɔyɛ hairdresser di ɔpɛ sɛ wɔtie ɛna akɔtɔ radio okay nti ɛnɛ na woka sɛ yɛbɛyɛ enwuma no nti yɛbɛhwɛ enwuma no ɔmo su ɛde ɔmo ban na usu no ban ɛbɛkyerɛ ɛwɔ na obiara su ne ban odifo baa mix nyaako atena na odifo bɛɛma ɔno so atena ase a backing vocalist me nso me wa ha yi kɔnsɛni bɛɛma me kyerɛkyerɛ na konkunya dɛm no to na kɔnsɛni no me deɛ me konkunya dɛm
enti ede na ye de be fa soro ne fom nyina enti na adwuma a wo ye ye be kire wo suban Address ni no na akoto do adio na de ebiem na pese otie ade ebiem na pese otie ye wo fufuo no mo ho nkwan o de mo mi enkomra sa mo mi enkomra unse komo ho enti mo ya na ma ye ne ntem mo pa mo beti ye be kan ne woro so mo pe oh yes ye be pa on to my ka tell bibia so ye be kan ne woro ya issue disclaimer say yen efiada no eya na ye ne ma nsisi so sa nti e kan disclaimer dada obi aso anim dada obi aso ya we so we mu de efiada ne de bi atumisi eje pa nya court si bia there be court ne de ko fa ne ye ni court sika odi akwa atu na ade ye betu munya faso bia wo sikafo de nkrofo kokoto sikafo de nkrofo kokoto se adwuma ye fo nso bi mo sika era me kan ne wo de me kokoduru mi gina judge ne ma chance judge so we fitire ho afu ama me me doma because utwa sika to me so kapre munya ni nya mfa ma ma na nwumere me se wuntie ye o se me hwe ma bra ba me boyi a anhwa me yare a etu de mo me enkomra okay na so mo pa mo benya ye de be mo ro ti abusia fo ye kwa ba twa ye wa go todo adio di nyina no ummo ka ngu ye wa hwe ye beje ne nsem udi ejai ubenu nsem na beje ne nsem udi ejai udi beto nwi no obi ba nya bia bo no odi akoto radio yate be ye wadwuma so ayi tese o hye na adwuma mu kena yate yo de bon krata anisi mama abana panda ngwachia pa usima no nsia meka ya na nso no ayi aba nti abo anapa no nwotwe apa usima no eye enso na da boka ta boso no de mididi kan eye the Ghanaian publisher o hye ne kata fa to so miensa na ana o kire mu se atadwifo wa asame no kasa de opiem ewo eye apiatia ade hia won mo mani agye papa enya asam ketwa ni nyina ne se enrada ana ajebo benya aduriye ene se aban atimi ahwe amanam no kasai eye edan ene afie maako wo ha ene aduonu enan 124 housing unit ana aban atimi akekere enso so ede asiwo no ma sam no kasai apiati aja topa ye kotoye ewo eye obepombo somene da obepombo somene afimpinu ne aduonu mienu emu ono wasa akekere kuro no a chesenya asem ke 20 we de mampanyina bede kire a ono kura Frank Atuni de ma MPP amanyoko no ru Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia wono ana okoyo kotwa ahomam ene wo hwe da oboka taimu atum say yes safo e de amano no enya asem ketwa nipa be sedu na so safo animu eti oswafo hwensa ase na obade ne mapa ewa emu ne eso owura Samuel Abdullahi Janaposei oka ho no mo ekoya omkodi sa adwumadie wei a wotwa mfonyine ede aba ti enho asem no no na eye owura Abdullahi Janapodi tudwe tiremu se na ni age pa na ni age apiati kuro na omo se kekere no akere aban se wo ni suade hunu wo ye obi a wo ye ka ne sei se wo kaso wo ye bibia eye de ya obeyo nti enho asem da boka tedi abasobode ye de ma aban no na eye electoral commission so maame panyina ja ohye asoe isuo eye maame Jane Mensa wodi nufonyi de aba maame ahofe ne de oboa o ha wa bright obi panin papa ana wo kire mu se yase adwoso abatoɔ mpesua so ba election no emu sema ye bebre na mfonyini bi gusu a etwaguo wa be fontentan so isifo se omunim wo hwe sa video bi a orura bi wo hye asa entade bi a ye isifo ntade ni bi a wo sesa people si bi di ruura ballot box ni mu no mo chese omunim no nyame ani mukuri no wo so omokra mo
sa mo jacket na mo hye no omo de ne ye blue but we video no ma video de hye owura no e green na green ni blue aye pe enya pe nti o se obi na hye da boa papa se o se o mudin na so se nya meti ase 2024 e beto aba na wi asomdwem e declare marina adi atum lusa adi atum ama o meya asomdwe akoso atenam ti ho asem eno no owie ye no o chese child right for nso so mpanyufo no mo esre se yamwa dog victim ensem we dey me sheda nya nkyiremu ni dog victim ni enfa for omo akrama aka wo mo anase krama na omada oze krama aka wo okay we was krama ebitimi ni bi muda o amaida abofo no omo yesa de o no no ne yede ade no she na video bi kra me ani bi am yi bi am tie ye obi wo se wo one wo kra da wo Ghana happen ono ne wo wada o se obi na share no sesen so one wo na ede ne na ejije no o se sika be ma o se be ma no o ye panyini pa wo Ghana ha ono be ma na wono ti o 70 so o se be ma no be ma wo ho na wono nim so ne be ma no na twempra o so be fa no ko oba na ekase o be fa ne de ni ko pie mom ko ji o mani sika bi o pe bia wo de ma no na da kro so o pese one ne ko na jom ko love one ne ko no m ko wura dem a wura dem wo se be ma ne mpa so no o wo gu so be ma ne se one wo wone na one ne da de o pe bia o be ya ama no nti oba ne wo wone die yeah o so one ne wo wone da se e da bi se mini e wose ye ja o mo be keka nsem sa for a clot o e wose ye mo chirem one wo wone da se te say ya no mo ekotena tena radio ni TV so na me ye beefo na me e wose ye chire wo bo wo ma na ye beefo nti enya den program ba ko o kuma se na me ye beefo nti enya den utia obesre me ku nipa hwan na Ghana Police Service to ho na what you no se ene ya huhu asem e de be huhu asem na se Ghana mu ni huhu asem obetumi ka se accident ye si ha ye mea hwan ye mea eno ne ye huhu asem so ma disi huhu mu so ni adanse dia che se oye yi otumi bodin se we accident ye si kwan yi so ye mea ampa accident si hwan no nye physical ayi so wakan obi kra be omuso galamse ni omo ye mojo wuhwegu no kwabna ne TV so kan nyina nkwado so wakan de bone si twedi amponya ko so oso wo no ne da asen we say wo no ne da asen ende wan chirim ya wan sabeni o sem jumo owo ana owo ne be ma no ba fie bu ha no mo boa omo ha o me ke kan sem owo beti wa no kro hu ma sem o etu one ne da asen no ni asem no wo ne de hu wura no ana ono na de ne hu wura wo no I mean there are some things common sense enkomo ho na ba bia mo de fufa yi ye be sa asem no ma yen kan ni sa anya nko na na asem ho mo eti Marie the Ghanaian publisher the Obokrata no the custodian the Obokrata no ena me de to aso dia ma wo na Dr. Alhaji Mahamudu Baumia eni eche se Ghana fo to atuaba mo no atuba enyomo no enu bi no mo aboahye mu ache se nyasem kuma kra tutare ma no na che se ma no fam no mi hu asema wo kan samira ba omi ate onu be nyasem o da bi odokwan so che se obani age se o mahu no enkwala nyina be so o muhuri so no tare no che se nyasem kuma mami kokko edi otim se na ni age pa so o fam papa yi o fam no pa fam so ayire ne nsa nyere kenkon ha gepa o ye ho asam ya twamfoni ya chese Ghana fo chire odo a omo ma baomea na nche hanu mo asna na dan kwa kufa do so a chire se we kwa do wahebo so what the new labor law ebeba ti wa promise ye ho asam da padiefuo wonom ehyehyɛ ye foforo ye betumi abo mo masetra mu awie peyo ho asam da apiatin so adan mako 124 ya yakọ
akosi abi ano de ama wo mo so eho asem eda hanom sei soja ni na yakoku no ka so apatamu ona ya chese langard fo bi ni ade ye se omusu se national security fo nto mo chese no nipa no koku soja no ye national security fo so munimo no asamba amenka ho sika ba mshembi enti omusu munimo no kra munim ne ba bia anti no national security fo chese abranti no koku soja ni no onye national security ni onye national obey langard omunim enti enchanu mwanso na eye onimonyamfo kwadwo opon nkroma ofo asa ye bi abatro mpeso asomra shebedwani oye so afo hwe adansie ensem so ni nyuma nsem so wada hanum se en woka Ediacha Real Estate Agency Council for say woman hwe na estate industry no omun tututututu ni o maye na fan yo ene di asafa tamra mu na timi aboa ema real estate business awo nkofo ye okrom ha sei no kan se krojin yo abem na timi aboa ema man na ye chiche no ya ye ni yie kama obia eho beto no ti eho asam eda hanom the custodian the bokrata ede aba mede the bokrata watu din ese daily guide ena ede toaso na wasisi ade ekopie mu apiate anigye ne dean manfo ani agye papa onu de onyanto gbase atwa sede dan no yesibia sisi no kama ya boso nyasam keto ade de efa na wakanfo efe papa tie hunfo nyini ne ho senka yenya edi kan de asemo de obonkata awdom dada na wenso so osade aba na eno na wo chem se ekopie mu enso wo eye abisim okay abisim owura bi a ogokum nipa odi sha fridge mu ono bono patamu ono no na asam no besina sa ye ni nwie yo da so konkon ho enti sade ensam no sibi a ekọ bi anyina no daily guide so nya ntobase abecheche ni nyina mu a woto ye da oboka tabi a wo so betimi atumu enchene sade se na efata eja eye owura bi so a wakwa akodi bonfo sem aja wakwa akodi osra ni bi enkwade afri ne nsam ono national security for chss owura no munim no omuso munim no nti wadaroma mamon fanhye won owieye o chese Ghana man panyini na nadu dan kwa kufado so Nyankopɔ ya aduma da wɔkyena okwa mu asantema ntamu otumfo ate kwa koso sejitu ababio asantema awura obekona na moso na adwumadie bia wose koso na omde hyɛ nanimonyam wa abre ne wodi ne fiisi ada no omo akwa akɔboa ma nneɔma so akɔnkan tie ho asɛm da oboka tai dia ba daily guide amane board nam eno no adesimamba me the daily graphic truth and accuracy every day and na so dia ma wapiate back to life say there woman atiesi omade yoda danim ya sese abrabo ekoso wa yakosi adankura beye dia wo bebre ti omani age papa 124 houses and yet see ediama wo mo etiase anije abakuro ni so enya senkuma na esoro hanom anso na apostle nyameche ono nso ka kire Ghana fo se yaba na amanyosam ni abato a momfa emeye osum banta for banta ani asori we na ayi na kan say Muslim fo ne dabi abato na yeto okrom ha se no enye yenhwehwem nka se nkramofo ato ye yahe Kristofu ato ye yahe dabi ntisa ntokwa bi na asa asori okrom ha so bi ye Muslim ni kura no okwa so da mu anaye ye gbo ayi di na chi nyom ne woman na ninka na mnam no okwa ha se ena obi nso ye Muslim ni no okwa kan san obi nso ye Kristo ni no so kwa mosque se omanani omuso saade na ekokoso no titru ni apostle nyameche no kire se enye abato na ye to okrom ha se no eni kwase ye de ye sa esum kuomu ntokwa ni we ni de kekeka ho no eho asam eda ha ni atro de ato bebi tuntum se FBN Bank Ghana se wo masesa eko First Bank Ghana eho asam eda ha no mo se ya daily graphic the bokrata de munsam aba
The Chronicle mreso sam da boka time amane bo na mede esum wei na wono de ene wode nam no ohwe ne krata nanimu a ensam mienu na wode baaye apiati ansem no was de baaye ene ehunfo nyini enya asem keto ade krata ne nyina afa na wode ba ko tesoro kakra bi wasi Youth Employment Agency wayefo wo so de atudwe chem so mo ba behwe na omo aso eye GS asene na ometimi omo so ade hye ne omo afọ mo adwuma enti wayefo hisi omo ni eye GS eguso mu din kita ho se de be ya omo ebehwe no mafa nipa maako mpem du eye 10,000 kafra 10,000 omo before mo adwuma na eja omo so akwaboa na omo akọkira de wo eye business school ne eye senior high no so emu na amani oma akonkan tie ho nsem de boka tai enso e de aba na se de dawo ye no ono oba na ja odene twerɛ ensem no edenam twerɛ konkon no mu nsem Lamentations 3 verse 57 na ensem no enso so ewo anopai bo modi na twi ben Bible no na ja biem na kenkan na emwaye. The Daily Dispatch the Obokrata no na mede etwa so Dr. Alhaji Mahamudu Bamia ena krata dia ba se ba no Ghana hanom se senia yetufom pempena de no wa ho animdia papa nyansa ya obeboa na ya de tutu efom agudie ne de keka ho ne nioma ehye fom de Ghana de bebre pempena de ankasa ne wo ti or the strategy ne solid plans ena ebeboa ma Ghana akọ nanim na yatu ni enya so mfaso ti ho asem eda hanom se ya what a solid plan na enje hanom anso esofo no ena hwe Ghana nyamodin sam so ono nso eda ha Dr. Opoku Prempe Matthew Mark Luke and John owura Matthew sweet napo ene woni papa bi ono nso akuru ne hu fitaa hye eche fitaa bibi black BBM ene chese yadru Saudi Arabia ho a ti owura napo kiremu a Ghana hanum se nyamode ho nsam ono ho bambo ene ho entutu yina da sese wo mo ne Saudi Arabia fo ka betum se ta ye be ka ba chirim papa eme hu dwumadie no akọ kama na timi aboa omuso wo hu nimdie pa ba no nyinamode nsam wo muso ya de panti ho asem da hanum se na owura Sam Ankra ena no nso kire se ono de Ghana adwumayefo omo dana koma so obe president ni bia dia enti anya motoma no a adwumayefo wo krom ha obaye mo number 1 mo abra bom se bekoyi enti ena obetena se abekeka ne omasi ani ma adwumayefo wo krom ha dia da mani su bia mo nsaka uye teacher ni ayanka nto se ena teacher ni dia nhwe ni nto be millionaire da bi teacher ni nzo betima millionaire ti ono ne botaye eno no krate e de aba page 11 e da hono motafa kwana kope the Daily Dispatch na kenkan bi tu munchine. The Ghanaian Observer da wakata animu amane bona mede esum wona ne nsam no ebi wa yedika abrobro so nti yense ebre ne adaje ewo ho ebiem foforo ba ko mienu miensa bi a ewomu ono ode orura kodwo opon osuafo no na ehwe Ministry of Housing Works and Housing eso mfonyi di aba na wono so ekirem ese sisi ano ebraso so amohwe na ja omototo nioma sede ebe ya enipa asetenamu bia ya ja du tribeto ehon nioma ene wo ensenka yebetimi enso atumpon na o kire se sisi omo ye adwuma sede ebe ya ombetimi enso anya asoya foforo ede ama weni ede resekana REAC for no say real estate agency council okay enti wo mo hwama agya nya atan ye kekere atan ye no wano wo muguso mu sinkonya toato adwen se de be agya wo so benya wo matena ye kese so wahu enti wo headquarters no mu di hu dwuma enti wo me Hanover enti wo nsem de boka tai e de aba edwo abatu mpesua so won so agya abatu ekọ so e ba election no ana owura wono na yemra se bedwani de ma de so mo kwada so abatu mpesua so obenfo
kinsirinya ko kyerɛ mu sɛ wankɔyɛ nsɛmɔne nneɛma bi awo hɔ nkɔfoɔ kyerɛ so akɔma demdeɛ ne ade ho nsɛm bebree wɔsɛ nya nokorɛ nti ɛmu nso ama ne bɔ da ɔbɔ krataa yi ɛde aba Ghana man panyina bɛde kyire Dr. Lahaji Mahmoud Bawumia na ɔka kyerɛ Ghana foɔ nyinaa sɛ wɔno wɔyɛ obi a ɔgye twɛdi mponyankopɔn di na papa nso deɛ wotwene a wonya twere ne pɛ no ano no wo ha nya to atwa to ɔgye nyankopɔn di ne deɛ wɔno so wɔ botaeɛ bi sinani so ɔgye di sɛ nyankopɔn bɛboa na ma no so abam wɔ so ɔno nyame bɛboa na ma na yɛ nneɛma papa nneɛma yɛ papa nko ade ama Ghana ti mu ntie no ti ho asɛm no the Ghanaian Observer nsɛm ɔde nam enie Daily analyst ntwene mienu guanuma oburu mu gwingwingwingwing ensema bo without fear of favor hwehwanim ni suro bi account watwere nsem fanwa edi aba na Bawumia na di kan am de ne hyasie wo se ogidi se Nyankopon ebe nam ne so edi bibi papa bre Ghana fo enti mosesen na waka ti yede ato hanom se John Dramani Mahama so ahyebo se ma Cecilia Abnapa kanen soafo no ono enehwe ahunidie ne nsuwansu ansam so ni case bi no a sika tentele mu tele kopie ne mpaase yankofo bi kowi akwakoda ne court case no ena Mahama ehye ho bose se nyame na dompa no betena kunwan so a sa case no obebiem se tafa ema de emna ne dane de ato ogidi se de omo ye de kokwa asa adwuma no omo ye no enti aho asem eda hanom se krache ede aba na National Youth for Peace ana omo so fresh se efre omo frey eye frepa omo adwen no omo susuyem eye frepa kire se by election se kwaso okro hwanyansa nim ebe yank yenyin frim by election se obi asabia bia akunwa bia beda mpan ewo mrahye bedwa mi se yesa akwakoto aba akwakoyi o kire se ehuhia kresika se ye kwanti ekuo no na kase National Youth for Peace ene emabu no wokro mu amso mpa somdue omo nsem omo so ede nam enono na mamenkwa kasefo ni mu Ghana Journalists Association for Presido ona oda haseura abete ene wo kire mu se Third African Media Convention bi ebekoso ewo nkrampumpuni mantamu na GJF aye krado ensamtrofo wokrom ha wonom aye ready papa apiaten so nsam na da hanom se yaboso antima membrase ha yesi enedai eye Press Freedom Day enunti Ghana Journalists Association for disa day kire se ewo se ensamtrofo nya fa ahudie omo kasa wabre obi ntiantia womo nkom kutu nkom bede ewo se ensamtrofo nya fa ahudie obi ensamtroni abebe ye story amasem hu se obi otonje ne ohun se obi otonje ne nti mameskwan na mensen asem we de fa he kosi he ni etwa bi asum ni ye bise ni ye kekansam ehu hia kire ensamtrofo nti enedai ensamtrofo da ye di si ho yede aka akire wiase nyina titiri ne Ghana ye tie ensamtrofo nso ehia homeje ewo se ensamtrofo nso je o ma home ewo fa ahudie kwan so adade ede ba de a ene ensamtrofo ne we on ensamtroni ne we de ensam ne doso okrom ha dodo nti wo mo kire ye Press Freedom Day ya diem ti na mayere me ho sa no Daily Analysts de Ubokrata adishima ma me the new weekend crusading guide da Ubokrata ni mama ne bo ana ede toa so amamo na ensam no dodo na ya boroboro so enso ede amawo dada ba ku bi afrem mo na wochem se new Dwaben North aban krache wo no mo ana wo kire mu se enkrofo bi ebeso mo ya allegation bi tia no wo se wo frɛ no ono ane ho professor na sa prof no obenya sadi na ato ho so no yese asem ketwa ye nimdie mu nyina bodi atwa to no obenfo asa wa ye bibia wi ewo nimdie mu anase nwuma sua mu eduaso ono no onka so ye professor wasere mu mamu ndane ne nsem o kan ye ni nimdie no nyanduru ho tie ho asem de boka tai ede aba sam na kika ho ne de edi kan de asoso mo dada nti yen hwe Daily Post mu Daily Post mun sun sam edosun
emunsam edoso papa na yesi bibi boboba CEO de Magana Gas Company yesi ono so yahye ne kete se on sign contract bi a eno nti pressure da na so pa nti eno boboba alagege krate edimunsam aba na yesi MPB posi ya wo bo ne ho ban MP police bodyguard ene enkofo bi aka ya bo wo mutuo pe langard fuwe wo mo langard wo krom ha o islegon we kwada akasifu anim chese ahometo langard fuwe enye kra kra so mu firi hin o be kati ene ayire setai sa ka so ampatem wo num ne de ayi sa amasaman asalaja sa bia ye ho num no odi agoro bedi asasi mu wu amwe de ko jamfanko o de ko ahemfo ni bi nso dua ti ebusua langard fu asem de kase ye kan de adaje be bonye asa mfimfini mantem ne nkampuni mantem pa na wo ho was me ba pu mantem am ntibida so bi akoto na asase wo se langard asante mantem sa de nsu ni ho da bi ba minim se mfimfini mantem ni sa enkra ho no mo no de minim de ntia ho de too much asase ba kuni aton ma nipa be 50 too much ni ebo hutuo nti we de islegon po we de islegon akasifuo ni mo gborofuo ni mo eni ebobo tuei na gesi ketu north residents wo mo ketu north so eni anyasam ketu o anyasam ketu akura anyasam ketu akura yeso o mabode magiatum se ba kan se mahama ye nu bewu wa bio ti ase ade hyewa de twia je satrada edi mahani ene edem agbana wo madi omu mienu echeche se omo nantia benefit ni bi eho asem eda hanum se kratai ede aba na yase dunketia ena no nso akache na nado dankwa akufado eni MPP fo ne se he sika bi amadi bi ambafiaba sika bia mwadi bia mwache woni woncheni mu ba fini say wa chen ya wo fe sika owo office sika ene anyasam keto mu ba fisika ni nyina fo mu minimum ba enti se bebem sembem wayo mikra na nam ho so waye bone so wonye bone ye beji sika na ye beji sika ya jisika na wayo mi to ne ba bi dwene ho enti ase edun ketia no krakra na sen wase ne krakra wo 2024 ya to aba ni wi na MPP fo mbe hunu ba bi omugina na encha no muso yase charge fo ne Ghana Revenue Authority was say one investigation owura bi na echa ne nsemu saa o say was a charge for ne GRA for your investigation sisi labna pa ni sika ne na ye ni mu na ho to mu nya mu investigation mu nya som tete to to so no yesi owura bi de Vitus Azim enti ono na kansa nsem ya krate ede aba Daily Post the Ubokrata. The Meridian the Ubokrata no na yedi etwato amamo. Na eno na ma ne board nam no yedi ka bobo bi so e di amount. Fufuro bi a edamo ene se Ghana man panyina be de chire a ono kura San Franka tuni de ma osunkokoko amanyoko New Patriotic Party. Owura Dr. Alhaji Muhammadu Baumia ene ono so e hyebo e ka kire small scale miners for ne say omonka omakomanto omyam se wono Nyankopɔ ya adom na obeye mampanyini obemo oma fili obemo oma ye oma dwuma fili papa wa blo bi antete wo mo tie ho asem da boka tadi aba wosu kopie mu ewo etifi atoye FM a Upper West ehwo no musoso no yes am from agya video bi a aban de aba foforo no o cheso oma gi atum pa se eye kama tie no no musu be wisu tie ho asem da boka tai edi aba ewo ha the Meridian da boka tani mu amanebo eno okay yadamase se mode da ubon krata adwama nso de no e de amagana fo sima aduasa enum na abo apa anopa no wotwe ho
Afi ye ba missing akwa ho. Odi fuba na odi yen ewura sunsum. Na ya hwe sunsum ni. Ola bi sunsum nyuma nya bansere nkwa na ye de kɔ mpa chew. Mini moto. Era me ka se sunsum adwuma no. Yamfa biribi nhyɛ da sɛ yɛde wei na ɛkɔ. Wotumi pia biribi anim kɛkɛ. Wotumi pia biribi anim kɛkɛ tumi bie. Ɛde ma wo. Ɛno ne yɛfrɛ no nsɛm keka. Ɛno ne yɛ nsɛm keka. Nsɛm keka. Yeah, shots every. I just see a show would you for bar. Yeah, show. Yes, shots every and San Juma for answer as if for him. And San Juma for no more appetite, ya by Tia but answer. Okay. Yenya would say. Na yen shall see him free a teacher for. I dream about your home to buy. Tea for no be bring no more tiring qualano. Oh, no credit. Or the tea because I'm so. A teacher for be brave powering out. Don't worry. A teacher for be brave powering out. And you're fine. And then Titi. May say a teacher for be brave no I'm powering out. Sa I phone. Say a less phone. Say Alice. And we can say. Say Alice. Say Alice, Alice. I don't even say Alice be on. Oh, say. I didn't be pa. I can come to winning be pa. Or powering out. I am Uncle so hard drink. And Grana hard drink, Grana hard drink. Send me my child, dear Dantino, Minimum America. Okay. My child GHS, my child primary. Nkwalani ha dwen omo ha dwen o wan kan tam ade bia ombe mo afere poto sama ba fie ombe mo afere nkwalani kan sa secondary school ho no mo no ho kra de odi agro bedu nkwalani ha dwen ma anopai ma menchia me former colleagues ana me no mo kira de okọ pokuase ye free school no ne ye frɛ no His Grace International School wo pokuase ACP ode kokwa benya kwan no so no ACP estate ho no estate junction ene ko yesa de omo asiesie ho no mo adu ha timi say yes enti anope ma menchia se ebi mechia se owusu kwa de ono ne yesu ofiri ayi amwana praso amwana ofiri amwana praso ena se Desmond de no ha dwen ba ha dwen edin Desmond ba ha dwen se Desmond no ha dwen say that's more no having. No having. Then Colano so hano. Colano. Then Colani hano, but no so having. That's what high about how. Oh, high about how. So be in the case. I have how. Say, oh, ya kwada boni e better see open boni so. But the now macraman can you part of Salmon? You anyone there? I don't pay much here. My colleague, teacher, for me, no much idea. Now, can you hear him, my dear? Panisagua. Eh? You hear me, him, dear. Oh, say, you hear me, him. Happy pan and sakwa. Into all Kakusi saying. Oh, say, all Kakusi saying. Eh? Okay, what's the grand boy? I dear Jama Tom Swing. Oh, share more, me more GS for code of conduct in this animal. Akwada ujene ni muchire na de. And what's any ho ye wakono. So, teacher ni bia o ye role model de ma akwada wo kire na de. Na akwada pese o akwada man wa yakono. Say. Oh yeah, yes say, anu atia no. So I say, say ye can straight. Obi ada wa good do ti that temptation anu. Say ye can say straight, say. Ba ye nyanchi ho ka say. Enti akwada no, o yanchi no ho ka say a. Eye no komo bi na awura ni mu. E wo so wo di aba aka ni chi. Atu free mu. Yes, I'm pass baba. So what you say? Aba na the artificial aba ye mfa natural aba.
Oh dear. On the way is natural, you know. Natural now. What the natural bomb ma? Any attempt to call home. Near who said to me the bomb ma. I don't know. I make us say, time to call one casa. Sir. Nenye gentia. Near who say teacher or bomb man, ebano. Oh, okay. So I say, ye can so, madam, for any being so. I'm so hard, Jenny. I'm so personal. Madam, for consensus, mammy. Hey, what do you name? In secret, we are say. Oh, true. Say, joining a tidy. And secret, we are now. A staff common room. And then you teach say, he's when the Ataria Ben was saying, was having. And then you teach any in a college, I said, the paying. Blue look away who said, I say, so we are ma. My dear, no ma. and a suma. Hey, suma. But, yeah. Almost Monday, yeah. Madam Ellen, what the Miss Runs you are? Oh, woof, yeah, no, Madame back near friend of Madame Beatrice. Now, Madame Beatrice, in all an HRA BDT, and name him said, your friend. Say no, my son, you may. No, an HRA near a Bianini is animal name, and I need a ochre. Na Madame, ye practical, sir. No, if you are happy, no, if you are happy, or yes, I almost pay almost Petrini Bino. No, if you are happy, no, I could. Now, me say, Atadia Yapam was we see him to Gino. Only also one tis uncle when I say, oh, my children, much ratchet, also on Tiasse. Into any siniha. Now, shall name Tua. Jesus. Tuku. Ah, Shansh. Ye just a young Ponya, but tre born. Song, you will be more hard my year, bomb my two sada, or both for the casse, sing and coop. Janet, come I think that they are coming out of their family. Watching home. Ba Madame Beatrice Yami King. Ah, no one knew yam papa. Now, Madame Beatrice and you yamin in a chino. One shot at the encatasu. Say, oh, how near tis and what my boys. One school for boys. Make a mitch out. What's it? So what's that, dear? Or trot. Na me nim mami mi sefia naturally no more bounce be wo high oh so ho crampo yi ana say ya mo sheda for attention sake the body no say na sitie no eno aba bounce aha obu wa say na the body na sitie e bounce no natural na e bounce na so for so ye na madam yi gine anim no wo kire ya de no wo twera as ye awoso ate egu ne so yankora boni na yemu ne ade ye yan fam ho ben efe ho ben sen empada dabi u tell GS conduct se ono no de mi kwa se no ya kono wa sheda nso entemten krofo we say so as ye na se sanso na so akra so temtem ya se beto ena me ka se u se o ye madam e wo se wo kata wo ho esie sure so ati ase ena yen na wo kire ade no so ne yen mmofra ememu wa mu je sa tam ne friend friend Jesus ememu we wo Jesus abre eni na yen kwada ba Jesus sa time no Frank nom so uhunu Frank uhunu kwadwo mari nom sure omo ye mpanimfo so ati na wo seda o na kokomu sutuntum no kama hey aso daddy ma we oh mu timide daddy no hey na wa seda be jina enkwada ye nim na awoso ni kwa se so condom ayi madam akoda no kon enno ne madam but madam no makwan makola kon don no no so ya de the same statement I was we apply to me man so abaya no so man the kon don teacher ni na o be so otia no ye ntimi tia ye madam I don't ntimi tia no madam ye ye yempe ntimi ga oh come on madam pa chata den atade so ntimi ga bi
yeah time na school slow mu na mo kra ne mo nyinyi gbangban no usuro enti na mo hwa na enye ne ya say Bismarck me hu wa chill ma send a friend request kra won accept it. Oh yes na de hwewe no school ni timi ka chere ni teacher ni say wa send a friend request or accept ya de ntia nyenne dem ti bi kra da hwe ne ena papa teacher ni say wa send the of course also my say my send a friend request on Facebook who accept ya den sure omoyo na first kura say one go school kura usuru say school anim kura be fa ho so ati ase ba tele oba hwia to so kura kan kwa to wa be bola fia for anim a she all the threat to so no anya botre akan na namon dia be fa teacher ni anim woni hwan 1 2 ya say ye mo and I no me ne teacher ni ba ko nam e wo abo side ha experiment and ye share school ni bi wa anko school fe na makase teacher fa sam na ka ne no kra wa anko school a se wo senka uhuru teacher ni nka ho popo bi kra ka ba kese girl di ni tia to ne kon so era ne wo kan na namon ye share no na oni ni teacher ni di nko ni teacher ni bi say za na wa ma school say me de ma bire o she ndi o kire na bombo kire wa motu amu ho krobe so na say me say abo ha MC di fie kwa enya Pentecost ha ni fie na ewo ho no me say obaka she anya ngongo obaka say me de ma bire o na ko ni enjoy ni wan obi si aho wa bire na go school makia ma bi e be hu emma forget it na ko bu bi ba ma me ne be ba be wo so no ho a kire pa o ne ba na wo be bo na ba said the how yeah e da teacher for the no okay e teacher for the no mo adwuma na edin yes so bi hwe ne bi nso so bi hwe obi antu ne ho fo o ye teacher ni an wo code of ayi be guided by sa wo code of conduct so mo ye bi man kura no so me ndia me no mo ya wi o se nkura ni mo dia na chefu nyom dia se akwada oye sa nyoma ne ma no na uhu se oye sa nyoma na tia no o tia no enu ano no onye biem ubejai but what na won so ye oda what the beba na se won so benya asem so ati ase ubenya asem because ya wo cases bebre ya ayi okọ man so ho a ho se bi wo ho across yeah din a teacher for ne nkwada ayi no cases ni bebre bi wo ho no mo a on sakan wo se wo di akiri na ko bisam ubisam a ehye no kure nhunu ne ka ba akokra de osi akwada no oboa no because akwala no ohunu say oya de school but efie nye nti ono ankasa fa to no so say obeboa akwada no enya adwembone nkwan so okay nti oboa no man school fees ne saa ne man no yibi oboa kakra ewo mu a na akwada ne say obeba ababa be boa teacher ni nso ofie ti say bia nsuo kɔ ne saa nneoma no agenda set ana ɔka kyerɛ akwala ne maame sɛ akwala ne sɛ de ɔpɛ so oyi ni na maame ne foa so ana oh ti nya bɔnne ti mane me ba boa mane me so ni mama hey ko ye no de na chao hey you boa me oh ti na nya wo yi why am there akoda yi papa yi kura mpo entumi nya sa mane me boa o twibua one day and akwada no call so okoboa tea by the kind courtesy the maame okoye ye aduane ne ma eye ade asana tea se kofie no so okay and the tea di ono da ho kukura ni mobile phone mu aso hwe de yen so hwe de ni ba no so no wada tea na ni a tiwa butu ne so ewo mpa ne so ere wo sum ne to twene ye movie ano esi wa cross ha really omo munim this case they know akraketwa no se ti na ma na ni amre anka tiwa de asem eto ne so
We now we say T passion ya. E wo so nu no opamo ni pie ye. E ho a ka che ne say ye sune ye. Ensi mi ha biem. Wo be pass mama no. Ene maame fo no omutimi nso so de wo momma. We betumi kum kra wo. E de ko hye tea fo no. No usa. Wo momma. Maame fo no. Wo momma, omde wo momma ne ko hye tea fo no. Oh tea. Eya wo mama me abna me sisi wo ne mama wo. Eya man maame ba akokara se mo ka kire man ne se man ne taa wo fufuo. Enti man ne taa wo fufuo ne de eya wo ma ne baba no. Emra no wo mesua fufuo ne wo. Eno bi san se na wo maame a wo tete wo ba. Wo ntumi nkira wo ba ne fufuo wo. Memi a mabe ha dan a me dwen me ho no. Me na me kira wo baba fufuo wo. Ano se o ti unse ye de ye ntaa no fufuo mimi ni fufuo. Enti no me ngo fufuo fi nti onim se ne ye fufuo no. Na akoda yi nso so aye so omra mesua fufuo wo no. Ye ka se bambala. Yuku. Unse won kwala ne bi wo hono mu a. Oye green. Wan hu yo be pass mama. Na maame upiepia wo ma. Maame fonso kra ka hu bi ti. Le papa mu no. Odi ni tea sa. Ya che we tea fo ho. Adokita fo no. Wo mo no mo yesie nkakra akra o. Say de hu da ho. Doctor fo no. O e bia en de hu da ho de be heba fo no. Kwam na yesie. Kwam. Ade so na kan. Dan ye mo kan ase mo mienu mo wo. Jabo. Okay me ni ya jabo. We do mu di agro. O kan driver na doctor. Ye ka doctors fo. Sa. Hey. Okay, sa de ye am yensa na wa ha. Yes. Ena nyansa ni ba ku fo ti. Enti eja ma men kan wanu ntumi ni jemu. O sabe me nya dog. O David me de ye se de ani ehunu. Ana di ho dance ya. Na hono se o ka se wo ko di. Enyo ma be bura mu ntino. Dog fo no. Dog. Ja. Omo de mi nim. Facility one no. Doctor fo no. Me ni nim kakra bi. Eye asoso. Asoso dey Dog fo no de ni asoso. Si ye senka ye nka. And I was in Crawford to radio. San Kyle. Me show ba chi. Oh, he we chi. How do be at my have be. A dog for the any asoso. Asoso ne dey. But omo kra na nyo omo a. Ani dey here. Because they say oye nipa ho adwuma. So. Enti ebu hono ma so ehwe fa na yo ya. So dog me chi ha no de. Ye said de wu mie ha no. So. Enti bu ane ha na nyo omo a. Well, me say how's what the man go. Yeji, ayi na. How's ring na no. Oh, man go, Mr. Rawo. What I move, I am not kind. Health for. Enti mo kira doctor for. Omo mo suya se ede be no mi. Ede be. Omo so me practical so. Ede be no mi. Ni ma do kro. Anu ti na juma no de. Yeah, obi message your dear ba. I see we are waiting for the radio presenters, please. Oh, no problem. Don't worry, we will come home. Oh yeah, they say. No problem. We will come home. Na muntie. And na World Press Freedom Day. And it's here ya munya botre man. No problem. Ya baka, dey na zina. Munya botre man. E doctor for time ne ko. Doctor for Time omo agro ni mu. Killers. Omo de omo. o ba chenye omu nyina. O say. Oh, you omu nyina say omu nyina. Oh, yenti mi. Di doctor for ni bi nso ha Ba bi. do do na. Na obi a obeji ayare sanso ye ha no. Ojo number nyina. Wakwa so oh. Na omo ma no so. Hana ya no. O say wo doctor number. Eno de normal. Nya sa kwa no so. Say. Oga so ojo number na waje na sa akwa. Oh, nya sa bia, doctor obeji number. Yes, I also wo doctor number. Na say doctor fra beti nkomo obedi. Yeah. Ade wo doctor experience ana. Oh, asambeni. Mi bisa. Everybody can so. Esa mi bisa.
Na say asem aye kan. Na ba hu komo kura o bedi. Adanse de hu dia. Yes, adanse. Onka no kure say. Arokita for ne. Na so no grana ho kan just when you experience. Health ho na. Omo sha box. Cha. Box no. And you make Why? But your boss no go lunch na dey. o say. But your box bi o go lunch o mo si. Ah, the best box that you are working. Where dey no be. Enti doc for mo kira mo so ha dwen. Omo ma no so to do mu ntem. Na so omo to do mu ntem. Na so no di agro. Obasa ya yi. Doctor for man na. Eh, mo kan nsem anope yi o. So you can teach for there na. Ani e ko bi a. Okay. Enti ye hwiri nko yani mu ye free doc for ho. Baby, the aba mitrim ne de. Twa me boy me be nya asam. Driver for. Mama. Driver for. Oh, there so be demand. Sorry nsa no juma. Na him for politicians ana. Politicians ana. Oh, there. Na so omo. Say politicians nko do omo wa yi o. Omo ya form de nka ho. MP for no. Omo de omo friend laptop. Na oba no ani age. Unim edin a ye de frɛ we de oba ya. Laptop. Right? Yeah. No wa frɛ ni PA no. Say meba weekend o. Laptop no ya no apɛ papa no. Come. Ba o be mi aso. Portable one no. Ububa. MP do mu PA for. What we a guy too. So I say MPP bia we bad. MP. Oh, MPP bia bad. Emi dey. Ayi me ayi. Nka me chia nkrofo bi. Me chia. Modi no bia. Amenya asem. Woni omuni mo ho. E di MPP fo nyina chia mo. Adwuma na de mu nimu ye. Mo ya de nso. Na oketiafo no nso betua mo kama. Mo ya de o. Mo adwuma no nso e din. O ma adwuma na e din MPP fo no. O ma adwuma na e din. Wo mu ni ma adwuma ye. Connection man fo bi anchen won. Ndie. O mo ya de obi twi na ho. Let me make a connection man. Omo ye Goro boys. Goro boys and guess. Na laptop no dey bi wo ha ya ma brave bi ai. Na ba bia ya duru ni nyina ye hia miemi a. Ebe miemi a so ebe type so atase. Obi bisa se na akuafo nso Oh, see yeah. What I am from a time. Time ni nti. Akuafo. Man na mema. Omo nyina. Mema no de. O de me two body ab. Me two body ab. Oh ni enwo. Me wo mefuo. Obi bisa se na MP man nso MP man. No de. MP man ya na ayi. Omri ya na insekuru ni doso dodo. MP man no. Debi omo ni obi o case. Omo so am packet. When you go see ba ku bi so am. Then ya go see kitwe bi so. Man no. MP man no. Young. Then ya go see ba ku so. Oh, ba ya ara bebere no wan so ani je yi ne ho. Vibrator no. Inti yankoye. Yankoye nim. Yankoye ni na baka. Akuafo no. Akuafo ni dia mani je ho. Akuafo. Omo she da ni. Be omo ya na omo ho nse da ni asem sa. Mo so sai. Akuafo no. Na. No. Aya na omo ho nse da ni asem sa. Akuafo. Ehu ni asem. Adwuma den. Na wo adwuma den sai. No. Adwuma na den a. Wo se medimani fam. Ba omo a medimani fam a me hunu omo nyina na omo ho dwo. Omo so wo ska. Omo koko akuafo ni titru. Omo de ya na ayi maayewa na ejiji omo sika di. Maayewa na ya na ejiji omo sika di. Na abekopa na papa panimu na ne yemba ne wo fa ase o. Na all command no control papa yi.
ɛyɛ ne awere hosɛm okɔ fie nso yɛ obi papa o ɛnso no wɔfa ase control no ɛyi ɔsɔfo yi program ano wɔyɛ ɔsi tokuro ketewa emu nsɛm pii okay nti mo awie adramafoɔ de sɛ stag akora bɛtumi adi ho adanse Staga na be confirm me. Na so dada de bia me hu ide. Staga. Deb onya staga. Oh okay. Metina kem. Fi odan. O say enyo mo, eye normal. Eyi profession bia. Menka o ye nipa ho adwuma no. Eye saa. Song. O ye nipa ho adwuma de eye saa. Ba ya ma ne nya mro so. Obi ti fa obi mi fa bu aboabo ya. Nipa ko be si asani o. O ti bi di twem ko ayi manso. Oh, Debbie. Oh, Debbie. Wasad na ba. Oh, nyano. Ebi ya. Enti odi wu twem sa na so aka wanu atum. So wo di nkomo. Ana mi kan. Me se be na ni. O pe dia me so me pe. Na what front when as me di wu twem. Edru omo no edru enwumere no a efiri enwumere ho kɔ no akyem dan ne mpotem ha de kɔ so akodi o. So akodi. So akodi. So akodi. Edru sa abre no a ugina ka enyina o. Aka edru sa abre no afa na ka onafo no abadwuma. Nti ugina ka enyina. Akyem odan. Efiri sa abre ne kɔ no. Efiri 9. Odan boaboa sene manso across mpotem ha. Taxi no. Efiri 9:30 10 aircon no. Ka onafo no abadwuma. Enti ugina ka enyina. Obi anso ntimo. Baby otimi se bia akɔ ne ho aso no wɔkɔ. Dabi. Wonko. Enti do afọ de omo ju omo hu di. Ya frɛ no kura so ogina kwa ho ɔmfa. Me ba cho moma yenye ne ntentem. Mechanics. Omo de me nhye da. Obi na ebisa o. Ayifo. Weda fo ne ayi. Weda ne. Omo ye ka ni nyina ka ho. Omo ye ka ni nyina ka ho ana. Fita fo. Fita fo. Fita fo omo ka ho. Eno na. Eso mo nyina ka ho. Oh na chama jai. Na omo so bisa obi bisa obi chiri. Me say. Fita fo no. E ko fo ni ka na ba na wo be ye no. Wo ye ka ni wi ofo ko maka awura o. Ah boa. No de tiesi kwa ne so. Na o de kopim ana o ye ndɛn. O de kopim ana o ye ndɛn. She o de kopim ma. Oba o be sa be siesie. Na ye. Fita fo mu de. Ayibubu ahye o ba bi afre ne cable and wireless. Oh yes. Me ko ton ade. Eje ba bi a ayi SD a sorry ne wona na. Me pa twan. Me ko ton ade wo ho. Fezia me ko ton ye no. Me ba mi epro mu nyanya scope. Numbers nko. Ba chire no na bi say. Akuya hwe de bi. O de numbers ya ba. Obi ahunu wo pɛ. Usa omo sinye omo a. Me ba. O de me ba me be kire experience bi. Unso omo adwuma na omo ye, especially omo ye wo kuro akese mu no. Wurawurafo no tai ewurawura ho. Ekoton nioma. Pie waterfo kɔ ho. Ton. Omo eton omo di eniane sisi omo tiri so yi. Omo nyina ewurawura fitam. Ekokoton bi ma won. Enti obefo adamfo. Adamfo de se kenyanse. Se nipa ne asaman. So ya de onya hu oya ade mu foforo no. Na wo so wura ha wo beton banku ama no no. Ono so a wo ton ama no so ono so ye saman. So ye nipa be den hu. Se de wo de oju sika. Nko ka so fa bibi ma. Enti hango hankam. Yes. Ani. So to me for our customer. Ojo number to me for our customer na obe ba me ntaduane o. Oso we meba. Oh. Enkomo na ya na nyesa. Enyesa anti no mo de ne tietiam nya so mo pe eyitiawa. Mo pe. Tese o mani je ho ankasa. Okay. Baby edru de akukuduro na ebeka. De ebesi bia nsi ya issue disclaimer. Okay. Aposifo. So I did like say no. Na na ka fra. Aposifo. Tama. Security zone ni mu de de. Yes. Ba cha ko wi na bo ni aka no kra ko. Security zone ni mu de de.
me nyini betem ododo fu mo eje but security zone mu yen ko mo nyina mo sebo for no kra so de sebo for ne de Nicholas Moka at Mansa FM our experience he go fi explain where give us Moka no pay chiao and I World Press Freedom Day enti ye dru amanfo so ani akaya hey ready ya me almost so hard on do before complain for no no mo so mo pa mo mre do before complain no be ti da no kon so ati ase o ni soja ni kempana so ati ase o ni military man ya tum kosoro kra woni soja woni military personnel tebu na ase me ko ho ba profession ba kwa me respect pa no military oh yes amata de na me fekeke share na ka se yanke kan se ama otiri ma anya ode chia wan kwa na ne ye ne dai omde yebu om papa eni onyam wo mo som ne ho yes eni onyam wo ho na no yeso ayi nkrofo bi wo mo kire akoda yi je ne ho kwansi nyina owi na so omi coast go so boa omomo number e sen and almost saying money transfer sika no a when the momo wallet ni esa de ma wo papa no a wo ye ne basa no ato na kasa o frɛ me no ka kyerɛ me ewu mu anu asan frɛ wo senti bra ni hwɛ he em se ani hwɛ o mo campo etu wa kukudura eti military form so mu gina so omu gina so pa e na police form so gina so immigration form so hard dene sa ho e se nyo mu o border no so border ni o ma fa so se di pedia so ana engrofo ye crossover omu ni o ma fa border no so oh it is engrofo ye crossover I was say duru baby I was so crossover ni bi akwa say hotel receptionist for no say crossover e koso nyina wusu hu it one can team one day on so obeya ayi dumjafo serious o dumjafo no so hadwen on dumjafo no e no mbeba ha o o mbeba ha ne wode wa ba beba nti wo ka won nsem anu akeka ne yie na so mo ya no medu omo mu dumja so ha no meja bi anto ha oh okay dumjafo no so hadwen dumjafo no so hadwen onya sam ketwa en kan pese me chia obi o kan pese me chia obi o chia go dumjafo sa ya mentia o chia ja se beba yo me ka do sa na enku ani it is security for no ya kan bo mu aye ne taw omu nyina omu ju omudin okay eti amra nsem trofo so e ensem trofo didi omudin ho ensem trofo na wo se yi ne tot o because say enkofo say ye nyina ye din oh yes Messi department be say ye nyina ye din department be no DJ side no oh no cre we are sure DJ phone na say ye din oh no cre DJ phone no mo bo anyum na ye nti o ye hu mo ne no mi hunu ga ikrati ye yanka mi boy right oh right now sing baby obonyum eje zo bonyum so obonyum oh I think so be bobo bi o ayo boy eje baby ni bi but oh my ya and some drop for me man dey hey
Amanage wo. Ehefo. Met back as a 90%. Oh, me hwehwe ma ya de. Say edin anka santi no. Kasa no akasa o radio no so no. Eno akeke oni oboba. Me that's you. Bra, me so no yadi o. Ono yadi. Yeah, the temptation. Your friend temptation. Why not de? But no, yeah, you the my way. Me say, why you know ho? There be new ya. I have a bob by dear. Nyamwa. And I make come. Edina frefre ba. Edino frefre mo. Hey. Oh, Sam draw for mama. Ebinum. Easy. Department no, nye nyina. Ebinum. Say asem aye kanya obi ebinum ebinum. Aha. Oh yeah, kikan. Aha. So DJ ni mu na yese o ma list no. Be hu DJ pa obebo. Say DJ Nam, DJ Asmesi, DJ Obenten, DJ Nam. Nam ne kan twi brofum say. Enam bia ye nam. Enam bia ye nam. So DJ Nam ntina sa wo ka say DJ for dia. Ena mentiase. Da bi nya DJ Nam nti asem na meka o. Sa. Ah. DJ Nsumu Nam. You are true. Nsumu Nam. Adwene ana say. Nam no. Ene sane Enam bia. O say. Nam bia. Enso mo nyina gu nsuo. Nsumu Nam bia fish. Omo nyina gu nsuo. Fish. O say. Fish. Hwan e dia. Fish na wo ka. Me say Nam gu nsuo. Nsumu na fish onya Nsumu Nam. Enya Nsumu Nam. Ya ka fish e dey. Fish. Well, says how she has said yeah. I'm not making a fish a day. Adam says, Enya Nam, Nsumu Nam. What kind of how she has said yeah. What's it? Honey. What's on? What do you want to? I want to. Say Ucho. The old boy, you know. He's Bron Nelson, the only brother on radio. Hey. Mane yada. Kofi Odru say Adwamaya and say pacha. He's Bron Nelson, the only brother on radio. Yeah, then we say ani abo. Yo. Oh, now you're drinking a boy. What feel you say? You have a heck like a sabre. Ain't you, baby? Thank you, baby. Ain't you, baby? Ah, AJ baby. Like a serious. Say. Oh, who did that? AJ. Oh, AJ baby, what did that? W. Ah. AJ baby. Murium. AJ baby is at the internet. AJ baby. Say baby no go. Commentary. Sa. Our more commentary keke no. And also so ho e man. AJ baby. Hey. Any mented that. Oh. To the home. I'm tabo. Ngo ye also dia me. Ba ku bi gra mented ama. I'm never to it you know what. O se dia ba. Kanu ba ga dia se baba. Jingle ya. Hey. Jingle no ba ni share that here. To me say nya jingle na keke. Brother, sing. Nsemwom. Tim subdraw for me man so o manager ho. Enyo mu nyina. Na dia go mu gwa de kan ya de enyo mu nyina. Some 12 pe. Me yes some 12 pe. Wo de me ba. Hey, dia mu ke. Dem mani akres cross one cry. And bobo mo pe. Dia mu kan. Mo pe ne ye den ade. Na dia ne aka ho asem. Me ni ma na kodi o. Empra ho. Sa. Oh, brady abeho. Me ni me nim experience kakra me nim ne say. Ensem trofo no. Eya na wa mo wani ana hɔ a. Sugar mommy ni bedoso. Hey. O ye din komo. No cre. Sugar mommy ni bedoso. Sa say. Aha. Ebiem. Omo de no. Eya na nyomo a. Ene de no cre o ka metiase. Adwuma no amount protocol no. Free as at. Eno na o ma wutirim ye o de bebre a. Asem abeka ne se me de me was a protocol no. Ba kwa okese nwum hoto ye ne se ufiefo ye wa. Ole ma pew. Aha, ntini wa ye careful. Protocol de ye de bi ye adwuma, ye mfa bi nye adwuma. A word to a wise.
is on Ahenkan FM. Inti no. And some trouble for at the pump for time no call. Time ne ko. At the pump for At the pump for no. As a I'm how much I'm from was a moon. A tree. At the pump. I should be a bit mine or could At the tree or my day. I didn't me. At the tree. I'm pa. Na one third dear size no can say obuso wo pam no o say bust ni e sen wa kan 56 eh wa no say nya ma mi o tie akire e na de nkomo ne ba no e say ma mi so so pa o o chance je ho na de nkomo ne de be ba no etu omo so pa twetwe pa afei omo ye tire omo ne de omo wie Omo me yade etire oh Adwuma ne omo mu ni mo adwuma no omo ya we omo akasa ya we ye ya bi man ko mo abegire chire because omo de no eh ebru ni bi o se de mo na mo te ho ya tu mu ha yam crash o ye mo se fire for no je be omo ba omo de obo agire wa wo kan ko pese omo ti free wa no hairdresser for wa chechi omo de omo ya de e wo de ho konkonsa mu rampi mu asi edufo wo mo ya konkonsa fo papa hairdresser for mi sister ka ho konkonsa na omo so nyo mo a enyo mo a ono hairdresser ni enhye da nkofa sem emma do be bonti but asem no ade ne ho beba so hu What was that? There's any number say me for consent. One more de ba. To the baby. Or to the baby. O de bounce on wo beka. Asem beni ba. No, ha. Edi apprentice for kasa. Ye gina wuti so boni ye twa madam. Madam, I don't hear madam ni ho a. I don't hear madam ni ho a. Madam say inside. Akọ ware be mama be ma hyew so sai. Kobo die asa oni ba ku bi. Wata ba bi a chiri ba bi a me kobo mi afa man ko ho bio. Na apprentice for to me madam ni wura inside da na. Tiatia ni pa nya asem ni enkanka wo tipen ne hwan. Ebi mo so pe kongonsa o. Kongonsa ka ho. Hairdresser for. Kongonsa ka ho. Oh, na mi kan. Omo de kongonsa de numero 1. Wo mo bin seja. Ayaba. Ba ku bia asia ni mo. Nem say ni nua ya so ma ni nua na. Ono so ni nua na abodile wa kwa so. Ana okọ ye okoto no. Okoto no so. O da bi edin komo. O kwa de madam be yo. Na ba ku no say me kwa madam be yem. Bo anu afafu. Madam. Me betu e di pass pass wa o na me ka cha no so wa cha ba be no se dia na de be yo no. Ya no. Ko sa ko. We. So omo sheda o. Hwe omo sheda. So no a okofa sa nkomo na ba no pe madam aye no. But onhu kwan ya obefa so a obeya enti o kasa wo de obakwakoto madam wo obakwakoto no ene na ni bere ya abere wo nti eno na ekopeja nkomo na ba na ni abira menye ndey na ni abira so wamuna na onu enanim enti ho na bekofa nkomo na ba no na ono nso so ase ujam sereye ase wo won so de wo boa o pia wo ati nunum kankan wo mo abin wo ho tu konkonsa no hairdresser for me see me and me sister okay woman been to insekuro nkrofo nsam hairdresser editi oto onya chance kitu bi ada woda obia wo dictionary wo mo nchen hairdresser for onya chance kitu bi so wona dance man ho ba no man ho ba no because nkrofo nsam we gu ni tiri mu no yeah say me kan no kre na gu fu ado kan no kre na me kan no na ECG4 ECG4 uzo mo no mo nhye da no so sa omo mo nhye da no so Adwadifoɔ adwadifoɔ ne sɛn ehemfo asɛm na wokan o sei adwadifoɔ no yɛ hemfo
24 buja for nyina ka ho. Emma ni mema. Ma ni mema ni. Man dey say why do you concern ya na dey be. Konkonsen ya. Sa. Man dey man is Ana aduane wura abafo no. Hey. No we na be. Hwe aduane wura ma no wo mo ha dwen tu. Ti se koko wura ba. Koko wura ba. Omo boa pa. Wa che wura ba. Dokunu wura ba. Isi omo na amanfo do be dey si omusu o. Uti obi asama obi se o. Sa pe babafo ni bi. Okay. Babafo no. Baba. Koko wura ba. Aduane wura ba no. Get no for. Mam no tell them we journey mam no. Ampo asa what can say mo. Okwe maame no ho ha na ne ba no. Was it bad or that you are ready? And the store raba. Store raba. Hwe baba fo no. Okay. Omo so mo ha dwen. Omo ha dwen pa. Omo san so ya je nkwa. Yes, omo je nkwa. Eyi. Omo save situation. Nessa ka bebre. Ayo nya me de. Engadi mama bebre wu. Omo save situation. Omo save situation. Yes. Amama kai masembi. Tamani old school mu onkoko. Enkoko asuoja. Ena na yekoko didi. Na mi re figure ni de me ya. No ye boafo papa. Obeya mo boafo. No ye boafo. Unse dokno no omo bo a yenti obo bi to so. Enti ohunu yen ya. Na we yi aka ho amaye. To ohunu yen na odwabuom kuro be jai. No be sefo. Customer care. Hwe ohunu yen se no be ye no petre. Abe jina de no ho no. Ajonkwa. Ne maame kureti meje ne nsem. Onim ntira. Onim. Baba fo no so ya de. You don't man say. Papa for. Filling station for na. Ba. Filling station for. Filling station de no de ko bo prima ya wo be boka wo. Ah fu oru na wo ko bu acha na asesen. Na den. Ori am banje. Se banum ayi na de ba ko na. Oh we adwuma wo filling station na wo ye oba. Anwumere wo pon aye den abinya taxi akosi ofie. O taxi adi kosi ofie de no de. Ji se bia o mpe nipa. Na de bia be ba no wamunamuna wanim. Ba se o munamuna wanim dia. O ya dan anwumere obenya taxi akosi ofie. Okay. Zon. Empty na ayaka empty na. Betimi abas. Omo na ya sade no. Eya ni ekosi. Yekosi filling station for. Ayo wa. E jo mo ma ka ho kwatwe. E free no nko. So wa bo adwuma. Adam ko di Petro agum ni agwada. Ya pon. Muntu amofo na ye kọ anwumiri sọrọ ne ye be fia ye bre. No. Eya ye bre. Obegira kwan ho saa. Uyaga. Adai. Adwuma ba. Ma fo okoda. Ma frese ma pon we. Enti da ni abre. Da uhuru nipa so wegyina kwan so kra uhuru ni sedua. Twabwim. Okofa ma. Anya. Why you ma mu ni na Petro na we. Obo ya ade. Omo na ebo aye boys ni nka ebe den. Se ne pressure wo kuro mu yi. Omo na omo bo a omo mayen. Enti mko so amo abo mba ya amo ntete so. Na bank manager. Bank manager de wo obi sika na ahwe so. Se. Udi agwa we twedi jabra. O ma bank fo. Edo mo bank no. Edi bewura wo fie a. Wan hwe yi a, wani ba ho so no. Hwe. Na ya ye ogrebu. Omo mo se de ni trobra. Bank fo no. Na obi sika de aba ya se hwe so.
Yes, my name say, baby, madam baby, or what's your OTA. No, yeah, pong. So we hear TF4. We hear TF4. Na TF4 TF I say wo pon. O say, that be a pong. Embre no ko. Eh. Just on the TNT am say yam pong. See I can obi ade awi. Yeah, me aka. Headmaster for so eh. O say, headmaster. You guys do munya free teachers we. But you say hey your headmaster. But omo tie. Heady. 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 Okay. Enti ye wie ye no. Omo a ye si omo hene. Say last week ye si Nicholas for hene. Ene omo a ye si omo hene hairdresser for. Yes. Yes, I make a time any crowd many down my name. Missy me tell us here many down my name. Baby, no, okay. Make a time many down my name. The American experience. So, see me compare me one sem cocotina, Mrs. Stanley shop. Not to say, every day, piano, they have topic to discuss. Mosovia, I never. This all there be more topic to discuss. Now, Soviet near no. Marenchao. I am moody. I am brown. Meba. Antenna show you here for a pepper. Omoa. Eh, for a hair. I don't concern many beer. What do you? Emperor Hon omu edi kan. Eye mi kosina ba. Yes. I know dear. Emperor Hon mi kosina ba for na. Edi kan. Yes. Moya de kuro bia so tira nyi yo menya bi wo so. Emperor Hon no. Mi kosina ba. Omu ya de tu. Na we ne de omu nso enya ye. Eye hairdresser for. O de wo ho na wo feel bored a. Kokotena hobi. Na dem say ya na ye wo. Omu ye import and export nyina. Obekọ no na obi nso te ho. Ono a wanye ni ti. Wono nso a wanye hairdresser ni bi. Usu otie nsem. Wono ne ye branch manager. Into the report oba. Obeju no nso dia ko. So ya say, obekom na ono onye adwuma ono no tifie. Okay. Nti ono na ohwe brono no so ho nyina. Brono so ho nsem nyina ne se ono ne nsa. Etu ba kono no wote ho ono a wo maye ni ti ono nso etire wonye bi na ojinfu no wote ho or the report no the weekly report no the aba and o ba na ya ni kunu ofie me ba no me te se ababa wa na wo ho na de ya de wonya adwuma nyeye ni kunu na ese ni kunu so ye is a good adwuma so de en na okona nsa wo ma wono the report about to the report aba he say okọ Pentecost convention a esemufo ene ayifuo beka bomu de omo nwomo aba ni ateki roll call na ayifuo nso de omo de aba ono nso so de abo side ho de no ohwe so ni nyina no de aba sa asemaba den ya your mother case nso wo ho Okay. Mother case ni ebia. Maami bia ni tiri ase ho a wampa nhwe. No akopɛ ne ho asema kɔ bie wo gas ye anim. No omo ye ni tiri ni mu adwuma. Se ye dwie o se ye de yo. Mother case ni wo ho. Ansa na omagye branches report no. Court mu a. I'm telling you. Hairdresser for omo office. Debia case wo ho. Debia. Na bra ya debia na osisi simtrase onche nipa yi. Enti bra we di osere. Se debia we mu na bi. Na we Ni na muka. Hwe. Abebe je wonsem. Enti yam fancy. Simadu ya san bo pa no nkron ho.
yɛ ne fire service for ija yɛ so yɛ nyina mo bedum na ma yɛ no I don't know tiawa mo bedum na ma yɛ ai gusu na anya ya so mo die wo fire service for bedum yɛ ja na ma yɛ edi ushia fire panin no wɔ kwan so mo kɔ yi mi san sɛ opanin mu gyina he o chia no opanin mo achi ho sɛ wutie yɛn ɔso ya mi tie mo nti wugyina he okay, my man am senior fancy. Next week, you ever heard baby for Friday afa. Na ya kan ho so ensem. Hairdresser for me chia mo no pay. Titru ni baby. Ojo so de mu oden. Sa. No no ye 3. Oye 3. Minim se me bisa. Sa. Oye 3. Sa no mo frɛ no. Or the baby. Oh, no kwasem na baby. Oh, there be no kwasem. No say minim ni din. O say. Ah, no mo frɛ ni baby. Na ade na say tension ato mu nyina so amakobo ano sa. Ah, okay. Any yanso ye chia baby. Ye chia baby. Enti ono kura betumi adi ne ye kan hu adanse. We di ba wo mi hu adanse. O say. Enti wo de mu misa baby say de ye kan ye boa. Frimpon Enterprise makasro ha ne. Me kwa metu. Frimpon Enterprise say me kan tro say provisions no ho nkomo nyina fa bra ne ho no mo beboa wo. Frimpon Enterprise mackerel nom ene na asefo mo abiebi provisions no so bibiri ya konkonsafo wo mu din konkonsa papa provision for no anti ata ne anti akoso ne hwanhwanfo no wo mo so hye ho pa na Frimpon Enterprise say watete ne niam ne so nti mackerel nom tin tomatoes ene ne yekenke ho emo no ye wo bag mu de se we lu nka cap de open bi asikyire nso saa ne nyina bi wo ho no mo detergent ya wo bibre en wetin so okọ cosmetics no de ene bibre buburija body spray and a splash ene ne ka ho nyina wada roma akọ ho no amsa betumi aka bi roll on Frimpon Enterprise wa bo ade mu kọ na kwaje wo de afi ye ba ne drinks no nso so ene se wodi bi ekwakoye wedding engagement outdooring eyie bi na abafie dwumadie bi aba ubehia se obesom ahoho no mepa chew bebre eya na wabo modin ato afa ho nsa beka ni nyina ebi yeba no eye electrical cables no so de a o bebre owo lamp holders, electrical bulb, ceiling fan, regulators, multi-socket ropes, sports lights ne pliers, fridge guide ne ye ka ho nyina no so ko ho no ma nsa beka bi course our 3 pins we break home. And wechi home appliances be to say rice cooker, fridge, blender, kettle, washing machine, iron. Ni nyina okwa on sabi to me akabi. Wa bebie eye ne nkrabata no ebi ewo Nkwantanum new market ho. Aba bebie ne nkrabata ne bi wo ho no mo a okwa on sabi tumi aka ne awupe bia ewo ho me pa chew Mandarina Hotel ase ho ho no na kese pa no ewo eno achi okọ eye Canadian Bank dan kese ni mu a ho nso so ade a wo mo ewo ho wada roma obefre yen adwumawura 0244897525 0206473953 0244897525 0206473953 Frimpon Enterprise adwumawura na electrical shop no so de akọ na nabro sign on ne die no hwe Liberty Lane ho a sanso na wabebie supermarket kama 24/7 and adu da suom nya opi bia kra akọ a onsa ebetumi aka Mr. K ono so ye memaduru kese boa won Mr. K ono beboa mo aye be memu obi wa ha o ye adwuma kakra bia no abre ni kotodwe ni sisi na poso nyina Mr. K oni be use ha o ha no nyina de free ho no ama wo na ama wo energy sonko kra wa kono atekwa a ebesan de wade de ama wo ye wo hunchun capsules eno ne ye adwunso mu adwuma
te obi wo hono mo odwonso ani mu apa mienu dwonso no kra ho ye ne den obi ha odwonso age so woche mu a mema wo se o ma wani kɔ ho te sa ye de catheter beto be mem low sperm count nti akwada ntimi nsu ofie ho x and y e be ye free ho e ma ekwa fikyiri obi ato o nka araba bazen tablet e be isa wo ha na free ho obi pi kosoro pa me pa chokin tablet e be yi ni free ho no mo kama de ama LB Amoafo Nana Chumesi Ochini ba Kennedy War Green omo nyina wa achim dan ha Yemfre Kunlun Ghana Limited was 0254 906665 0545 906665 0504 906665 eye numbers ya be free na yaje oso ya be company fo ho ne no ma bonkomo akire ya be san de aka no atoa so ama nti nano na otwetwa mu yeko Ghana National Fire Service yakachi a ewo achimodan Bremu Central Municipal Assembly ha ene mpanimfo kokobo enkomo omo de na ntefa mu ekwan ye befa so aye gas ya ye so ofie gas cylinder no ye be so no said ye be kora no afei lighting homa ya na ye de fofa fie no obu ha no de ne de afa fom no de carpet ya seso omo kyerɛkyerɛ yɛn sɛ ne nyinaa ɛyɛ ade a ɛwɔ sɛ sɛ yɛ bia yɛgyae ugya wo mobile phone si so no wada ebetimi akɔfa how de abrɛw sɛ ne ɛbɛyɛ a ne watiti wo mobile mu ayɛ dwapade no emfiri wo nsa ɛnam wo negligence enti ɛna mpanimfo afa to wɔn ho so a sɛ efia da bia no yɛne wɔn ɛbɔ nkɔmɔ enti ɛnɛ saa pɛpɛpɛ ne ɛbɛyɛ no yɛbɛkɔ na yɛne mpanimfo wɔn ka yɛn ho na yɛyɛ saa nkyerɛkyerɛ no edin cheche na ko so peni kesi apo mboko de na mi adoboko na so e nyame adom yenso ye ho ye pa chief machia wa no pay medase se umpo mboko yeho adom adom ara kwa bibia boko yeda erade ase okay ti madaro man nenso so mo de ye fa he yegusu a oja hyehye kwan ye befa so a ye bebo ho ban ne nsi ansa ne abefrɛ mo aha mo adwen yesu ya ho ade nti wadaro ma bebi a mo de ye fa na tiefu etie mo edase bi de kan ebada mase wakonya sonko a modi amaye na ya chia ye pani a wode ya no ewo oda na se municipal command ase DO1 Daniel Alote any operation men any operation officers watch keepers administration any omo ka ho ni atofo na ebusuafo a 80 anopa nyina na wotwe mu ye wo International Firefighters Day obi kura bi busa se enokura eno ye edade eno ye ade a ye de kai afibia ye de kai enuanom a ye dwuma yemu omahwere omonkwa obu oromo a omokwa akodum gya no afide ntimi konya akwanhia na omatumi afrimu obu onso a omuwo fire scene ho anase omo ba bia gya na kasa wo omodum gya no so no bu ha edan ntimi dwiri gu ibi so na ebi awu ebi nso bebiri nso edidam ebi nso enya ya hrawa mu yare a omoda so ewo fie enti yewo 4th May International Firefighters Day na Ghana ha no ye team anase bota da so ye the contribution of the firefighter to safety, national security and sustainable development. Say akoye se emwa odumja adwumayeni edeboa omane bambo ne omano impuntu entoaso ene botaya afi esi yeni so na wohwe nso a adwuma no how bebre ewom wohwe bibiti se afi etwemu yenua baako aguna suraduro na obi ato ebulemu a okwa akoyi enipa no otimi eyi nipa no ama enipa no ne ho antochema nanso ebra onu pie no ohwe ene nkwa enti na enuma we nyina ye no ma ye gira so e de akaka ye nuamo a omafiri mu abra omoya adwuma na wo beka se eye den na sa enuma anase dai ebae emse dane bae abra isi Australia Linton siya kaze wo no wildfire ho monhela nko domestic fire monko fie ja sane ye ha ko fie ja no omo de bush fire ankasa kase enti fire service for kokodum nipa enum edi efirimu na wo hwe World Trade Center so nia esi ye so a fire for bebre efirimu eno na mpani for tenase esusu ye de secular ekwa wo yase nyina bia fire service wo bia se
yentu da bi so on fan kan enuanom a ye no me adwuma mo ye no omo hwere omo kwan omo hwara so omo hwere omo nkwa na se omo tumi firi mu ai bi so etumi adim dem a wo fi nti bosom ye wo me ye de kan enuanom a ye adwuma ye mu omo didem ebi mo so ahwere wo nkwa ahwere wo nkwa okay all right nti eno na ebekọ so nyame adom wo kyena me pa chan na mo bebọ dwa bi ana eduru ho a ba bi a mo bi a mo hye ho fa keke mo kai sa ada no enne wo hwe hyehyɛ pon no so a enne ye firi ase pa enne ye asole na ye de akai ye nuanom a omu ni ntem biom ana se ye nuanom a omahwere nkwa but wo call station a omankasa okonkura a omankasa wo fire station a basa flag no fire flag no ye sini trase ana se ye bunu mu ase e de se ho dead ana se down so ye de kai ye nuanom enti nanka wo se basa ye de red and blue band boy yensa ana se boy eti e dia dance ana se de kire se ye wo ebra eti se mu ye de kai nuanom a o mafiri mu ebra ye omo ye adwuma enti na de ye firi akwa ye ya asole e de akai wo na afibri pemu no we tight to ye de se se ye be kai abusuafo so ehu ahweyi a e wo se omo ye ana se bambo so mo bo fa eja okay ye da se pa mame nko chief nso so na yentie kakra ode ka ho amayen ya se na menu ane kan ye no se obehwa International Firefighters Day no enuanom a omahwere omonkwa and kwasem the lives of duty a woko akoboa amanfo a ewo ahokyire mu ena ma akosa tibiem ebi edidem ebi setwa ebi tiapai ba ni nyina mu no ye ho se ye gina ya namon so ne yasom oman no na every country without fire service is not the best. Every community without fire service is not the best. Enti se ebehwa se investors ebeba krumu abeyi ejuma na yenya fire factors and as a fire safety officers a wobehwe atoto nyama agu na akwan mu a ebeboa ma ejuma na akonkan if omo ni ho a ejuma na enimu na se ade nso a san se omo ho nti no bobomode ase ombe masa nyama nyina ayede akoso odano yenka ebi mu yaw ebi sisawo aprokumasi nkrofo be 14 akwishia yenuanu bi koye ebi su eprae but yempaba at International Firefighters Day no yenka yenuanu a omahwere omonkwa a wo ma edidem ya ye wo mu sesi anso no ye gina ya na amonso asere so twedi ampro nyankopon koso anwo aye sende ebe ya ibetimi akokompa asomo man no okay medase all right yes so ye da se papa ye wura a kyerɛkyerɛ yen botaye a mode asimani so afiwe ene sede mu besi aye no ede afa apart from eno no bibi fufuro bi wo ho no mo amobeye because me ati ase mu firi ha no amokɔ asɔre mokɔ ya asɔre kakra ɔkyena ne da no ankasa ɛkyena da no ankasa no nso no bibi wo ho no mo amowɔ ye hei mo beye ana se na me ka no it's just mo be commemorate and then that will be all I'm say ɔkyena adana ankasa de ye nhyala enye bibi potin na emum yakopɔn bo a ɛyɛ adwoada na pande ye wo general parade ɛyɛ okay say that way twema enche bia e be say free safety week ase eno de de baba bonten ama ya nenam ama nipa ehun se dwumadi a yedi to ɔkyerɛ yakopɔn de a ye nhyela ni dwumadi potin bia na emum dwoada yakopɔn bo ade a ye be ye parade okay akaka all right me da say empem bebreni a na ya adwene se mo adwuma no eno ane se eja to ba bi no mabedum no ebiom se wo mu a mo nkyerɛkyerɛ ya na mo ye to prevent say ejane be background san ma be dum no apart from sa this core thing na yenim say moye no bibi fufuro bi wo ho no mo bi mu a moye a yenim that's it senya wakai no dodo enim say edwuma ye ya ejadum ko a enya eja nko na yedum ye no ma bebre senya me bra e kasa na odi kan e bobo so yakɔ sa atorentem si a mfa say bia accident ana say bia edan adwudi a ye na yakɔ rescue nipa na say yakɔ gini pa no ye wo machine a say akwanhie si a yedi twitwa eyi nipa no free
fidie nim ana sɛ kai nim ɛsɛn sɛ yɛma yɛn ho nimdie nti no BBC a yɛn ne timi kokɔ yi nipa no nsɛ nipa no bu hɔ no a wɔngu yɛ ebia stia no na ebia apem ne bo ana sɛ ebia crotch bi na bi asini na so ana sɛ bibi saa yɛ ho nimdie a ebitimi ayɛ ayi crotch no ana sɛ ayi stia na firi hɔ no a nipa no obitimi nya ne tie didim but obi a wo nimdie no wɔkɔ a wɔde adeɛ bobɔ ndadeɛ nim ana sɛ wɔbɔ machine nim no bu hu na wafa nkura apra nipa no sen ya car no nya akwanhyia no nti yɛ de ne sɛ ebeyi nipa na firi akwanhyia nim enye no nko obi nso ɛtɔ ebulama a obi tɔ ebulama a nso ɛyɛ adwuma sɛ yɛkɔkɔ yi nipa no efiri amene a ana sɛ nsuo na watom no na me de agora so aduro enu ade yɛ example sɛ yɛ ediwo Joseph Bedu no so obi tɔ ebulama saa ko yi nipa no sevu nipa ne bankwam nso ɔno pie no na ɔsite kɔhwe ma ɔde ɛhwe ne kwa nti obi so tɔ ebulama yɛyi no dan dwurugu bi so a ɛne so ekoyi no obi kɔ atimi fo dua akɔtena so ɔsɛ minsi fam yɛfa sɛ before adwuma sɛ yɛkɔhwɛ ne nipa no yɛde ne esiri fam apart from that no so no yɛ check building plans obesi dan a yɛ asɛdeɛ sɛ wode ba fire service ne yɛhwɛ ɛdan no the exit ɛkwan a ɛwɔ efie no ho na yɛtofo sɛ ɛkwan no ɛdɔɔso sɛ BBC efie hɔ no mo a nipa dodoɔ no nipa na sɛ nipa tifi no benya kwan yɛ den apie ntɛntɛm na ɛkwan no ɛnkɔnyɛ baako ne ahwɛ sɛ window no ne ntokua no so ne ɛpon no so no yɛ burglar proof no so yɛ akyerɛw ɛkwan a wobɛfa so a wobɛyɛ sɛ ne atorenkyɛm esi a wobɛnya ahoti adidi mu. Okay, meda se ma memfa wei ntwam na me ba mɛsan akɔ chief so biom na wakyerɛ yɛn nano ayɛ hyia yɛn no kyerɛkyerɛ yɛn nneɛma baako mmienu biribi ɛnɛ wɔ biribi a pɛpɛ sɛ ɔde bɛka ho ana wadaroma wayɛ ne saa ma yɛn ba wadaroma me ba sisi a pɛpiase ampadu enterprise sɛ menka nkyerɛ wo sɛ dansie ho nneɛma no nyinaa fa brɛ no na ɔnhwɛ na ɔma obi nkɔnkɔsi wo dan yɛba no cement gasem super plus super cool super strong sɛ wokɔ nkran ɛdan akɛse akɛse ɔmu si wɔ hɔ nyinaa no a ɛyɛ gasem ɛna provide cement no iron rods na doa ɛwɔ nketewa kɛseɛ ne a ɛyɛ adantɛm strong marine balls nso so wɔ hɔ yɛba no nkyɛnse a de kuru dan so a ɔwɔ bebree no a ɛho akadeɛ nso saa fidie a yɛde twa blocks ɔwɔ bi saa nso so ɛna ɔtwa blocks ne bi ɛwɔ ne hɔ nti ebi apɛ sɛ ɔkɔtɔ fidie no na wankasa de kɔtwa wɔ blocks a wobɛtumi akɔtɔ na wakɔyɛ wopɛ sɛ blocks no nso wokɔtɔ deɛ ɔmo atwa dada nso a ɛno nso wokɔ hɔ no mu a ɛfiri 4 to 6 inches sɛ yɛ solid sɛ yɛ hollow wɔn nsa bɛka ne nyina ɔmo supply nnuaboɔ na quarry dust ɔka so hɔ nom a wotɔ nneɛma no gu mu wie a ɔtumi de kokogya wotɔ nneɛma no ɔmohwɛ na wɔsɛ yɛde kogya wo a ɔde bɛkogya wo aka prɛkora ɔnyɛ ɛmfiri wɔ hɔ ɔdan aboabo Akim State Junction wobɛhunu no Jubilee Hospital nso ɔbɛn wɔn wɔ hɔ paa ɛna nkwantanim new market wɔ ne wɔn di animhwɛ afei suaduro ne ɔdan kwantempɔn so wobɛhunu yɛn wɔ Apiani Junction yɛne ne di animhwɛ afei akyease nso yɛ wɔ ahwene ase yɛmfrɛ pɛpiase ampadu 0244 166937 0244 166937 0208 299115 0208 299115 ɛyɛ numbers yɛabɛfrɛ na yɛagye wo so Afrakoma Community Hospital nso sɛ menka nkyerɛ wo sɛ wadaroma sɛ onipa bi ho dodo no na wopɛ sɛ ɔkɔkɔgye ayaresa a ɛbɛboa no a wadaroma yɛ na wode no akɔ hɔ no mu ama yɛn OPD service no lab test ahodoɔ nyinaa theater labor ward wɔ hɔ children's ward nso wɔ hɔ nurses no ɔma traini wɔn doctors no nso so saa afei bia wonim obi a ɛtwo ɛha n'adwen ɛtwo tete obi no wonim no a wode ne kɔ hɔ no mu a ɔmo wɔ trained and experienced doctors wɔ hɔ a ɔmbɛ operate no na ayɛ kama 0597 005963 0597005963 afei obi ɛpɛ store room arente ɛwɔ kwan ho ti free ɔdan kokosi amantra anase wo free amantra wo free aboabo ha na ɛkɔ free amantra kokosi ɔdan kuro ni mu ana ebia ɛbɛn Jubilee Hospital kora no a wɔpɛ ɛyɛ store room a rente ɛwɔ hɔ store room ɛnyɛ container store ankasa dan deɛ frɛ number yi sisi a 0244 878763 0244 878763 ofrɛ number we a obɛgye wo so ɔpɛ store room ɛnyɛ container
ɔpɛ store room building ankasa ɛna rente afei barber shop ɛna ɔpɛ obi a n'ani abere so obi bibi ama ne ho na ne wa form adwuma mu tɛ so ɔpɛ serious barbers de a no ɔpɛ dodoɔ wadaroma accommodation baby abɛda a wuntua ɛdan ka ɛwɔ hɔ free wani gye ho ni mutire yi uyi tire ni pa ma wankasa hunu sampa wayi tire a frɛ 0246 889320 0246 889320 o frɛ number we ya ubenya baby ada yi tire yasan apewahwe sika kwan so mame samre fia na mona ye ne mpanimfo from the Ghana National Fire Service Bremu Central Municipal Assembly na ye ne won toa ye nkomobo no so nti yera mark ye be kono na me kase sene na no mo ba ya mutumi kyerɛkyerɛ yen mo ma ye hunu sene ye cylinder na ye be so no sene ye be krakra ye ho enkonko fagya hyehye mfa ma ene bibi foforo ha mbepɛ so de bɛka ho a yo ene de no netini samre ubɛhwɛ ye wo osutɔbrem na ye wo osutɔbrem no ɛba ye nyina ahoɔden electricity ɛwɔ ye fie a ɛwɔ se ye ahwɛ ye pa because se ekoba se ebia efie electrical sockets a ɛwɔ ɛdan mu hɔ no every electrical socket bia no ebi ɛwɔ 2 terminals ebi ɛwɔ 3 earth wire na ɛto so miɛnsa no se electrical socket wire no maye no se life wire no te na ka metal na ɛwɔ ɛdan no mu na ade bia electrical appliance a ɛwɔ fie hɔ no se life wire na ɛho ate no ɛka metal na ɛwɔ ɛdan no mu na ɔmo de socket no ahyɛ mu wɔ wall no ho na ɛka no pa enyina mahɔden electricity ne bɛfam enti ne se wo refrigerator esi so na akwa yi ade wɔ mu na onhyɛ slippers na so ma instant na ubenya electric shock enti na wɔ se yɛ bɔmɔden asɛ yɛ wiring ɛwɔ fie no bibia bɛyɛ pɛpɛpɛ na to so mienu san sɛ enya contact with the metal na ɛwɔ hɔ nintino ɛbɛfa pipe na sɛ ɛdan no mu sɛ ɛdan n'akyi no earth wire no so ɛyɛ very strong enough na ɛho baabi ɛwɔ hɔ a ate na enya contact at the back of odan no a nsuo ɛwɔ hɔ a sɛ obi kɔfa hɔ a ɛde nsusuaso bɔne bɛyɛ den ɛbɛba saa adeɛ wei adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛhyɛ ne nso saa mmere na nso no sɛ nsuo ɛɛtɔ na o television si so a dum tv no ɛfiri sɛ apampan na ɛbɔ ɛdan n'akyi no sɛ ayerɛmu no strike ɛyɛ tender light no edwa a ɛtumi fa saa apampan no mu cable white na cord na efi apampan no so a ɛba ɛbɛhyɛ o television ne akyi no egya betumi ayɛ den atom enti no ɛbɛyɛ sɛ wobɛdum no wodum na saa cable na ɛhyɛ tv n'akyi no yifi hɔ na fa to fam enti na te sɛ yɛte ase a ensuo tɔ a ɛwɔ so obi adum ne tv every electrical appliance bi a esi so saa mmerɛ ne deɛ so wodum no dum no sɛ yɛ fridge sɛ yɛ tv dum no sɛ yɛ fan dum no because enyina mahɔden no ɛna light na efi ewie mu ba no besi saa mmerɛ no voltage na ahoɔden de ba no yɛayɛ mpɛnsɛmu obi antimi ho ano ɔden nti ɛbɛyɛ sɛ wobɛdum no wodum na saa nso na ɛdɛm mu ampo sɛ wobɛhwɛ anka ntete no yɛ maame mu no sɛ nsuo tɔ na ɛdɛm mu no ahwehwɛ mirror wɔ hɔ a ne akɔfa ntama ɛde akata anim because sɛ ayeremu no dwa na esi mu a ɛpagya dɛm mu na agya bɛtuma ayɛ dɛn atom ɛna sɛ nsuo no so tɔ saa mmere na empie ma mmɔnten ɛmɛgyina fie n'anim anaasɛ ɛdan n'akyi o ɛwɔ sɛ wɔdan ne mu ɛwɔ sɛ wɔdan no because light no ayeremu no dwa na adeɛ bi a yɛ object a ɛwa biara no ɛdi kan ɛfa no ansa na esane aba down nti wobɛhwɛ sɛ yɛsi aborosan a te sɛ nana me nua ne ka no yɛsi aborosan a yɛwɔ earth pole a ɔmode si na pampa mu paa adwuma bɛ na ɛdi sɛna ɛbɛyɛ sɛ ayeremu no dwa ɛdi kan gye wɔ soro hɔ na fa baa no na ɛde kɔ asase no ase
enti sɛ nneɛma wei no woba yɛ aso yɛ hɔ no a ɛnyɛ gya no pɛ ne yɛdum ba yɛhwɛ sɛ nneɛma wei nyinaa ne yɛ advice wo ne yɛakyerɛw na ɛsɛ fata a wokɔ a ɛbɛboa wo nsuo ɛɛtɔ na ayerɛm no nso nenam mu a ɛyɛ advisable sɛ mentokua mebiebie daabi ɛwɔ sɛ ɔtom I see. Okay. All right. Inti ene madaroma wam yehu se nsuo to a ade bi eye electrical gadget de wo se yedum no. Tinye sa abre no na o me charge me phone ne kakra. O mami TV ni so no me hwɛ ne ekoso. Na Ghana hakra no nsuo to a ye network ne nya papa. TV na nkasa teko. Eye enkomo a mo na mo no mu adi because ye wasodenfo ho no mo a se gina so aye ndem obehwɛ. Inti na to prevent it no eduru ama network ne ntenko nti ade ni siso ana no signal ono ankasa bedum no yes ye ne waka say omama ne entity nko say ne menua no kae no ayele mo ne te a ahomade ekura na no wode nti eno ankasa na etete ko nti na ye bok ko say na say ye ka che say ya hwe say say nsuo ta ade bi a wa progo wo dem say ye fine say ye TV say ye fridge dundum no nyese udum ne keke udum no no to afi socket ni mu ba no ho ato ko si se inso ne den ebete ansa na wasa progo ade back sa wa anye de sa na se wo earth wire no ayira mo no tia na se wo earth wire nya strong anti obete se empepi inso to sa manfo company na me light bay ekoso light board ekosoro obe check na ne earth wire no na enye strong se earth wire na nya strong na se light na sa ayira mo no etia I was like a na J, a more than a quasas, but enya strong no, na a femitanim, Sinako podi one for fear. Now meet bill and a costro. Sanyan so I just to meet and say just to Fiono. Into air to one, and so shall say a strong. Now in pain pinane a casse say a down be beyond obey a dear, air to wire dear. I say if you run a dear, one casacoto air to wire, nefecura. Okay. Into a teacher now be fix it at where man would and chain. No, I yet no woman. So Okofa Quanchain Ibia, Bakofa a ceiling fine, hook, ceiling fine, a barn. Diabedada down, so I call ye. Tititia. To both say a fibia, Ubenia problem, it will feel no more. Now you will sushi or down say a fibia na a jar at all. A year if you near checking who said, the etwano, and yet original etwaya, a year, ceiling fine, the barn, and on the air. Oh, change and be seen. Omunya wo ha obi abiu enti e wo se enso to a so dundum bibia na ututu bibia e free program na socket na udi go no ko si se enso no bete na wasa asa fix back na wasa ahwewade me main switch advisable say me be adwuma say ya medum no say if you no o say me fa say wa wo fie na mu nyina nipa say nipa wo fie obi e fie bu ha mu nyina obi akwadwuma nti ye nyina te ho ase mu nyina te ho ase do main switch no uba no maso but ye fa ne say me madwuma me yi ebia mapon mo ne anopa yi me kofi me ofie me ko bia enti den tina wo ko adwuma wo du me so hye no nse wo a wo bedu fie ntambia no aso aha but me bi bisa say ye kwa e advice say ye kwa ne fie and one say we du no we du me so hye no eni ko be boa mama to say muska cause be no so en kosoro aha but empempi de ehuni say light off amba obi bet me en fa ne say ebia ye si afimi nka light off amba from January to December esisu sa January to December obi numi ni fridge da ebesu sa 24 hours ko si January to December but the fridge no fridge bi ayeduma 8 hours ya ayeduma wi ya kanyina eye waste eye bill na kwakotua enti udum na obakwaduma bakra no na still na say nkwa na wo fridge nkwa no na nane ye enti say wo free fire but the ka be dum main switch no we do main switch no na we na mako mo ba no masa so the back okay all right that's a jam mark person de kakra kan eno so ho say na menu ane kan no for now no most of the main switch na aba system no sisi and they very sensitive to the extent say obi wo na ono utifie wo ko ebia o de bi yenye siso menu ana o kan na yampa ni papa mu de se odumu no ba se wen numu na say na make sisi o ma ya abefo din bi aba very sensitive pa ekoba se ebia for to be an high voltage be ba if you honor from the main pole na e supply to feel na fuse system na na kasa be triple down e be triple e tiba fam sana na breaking power na e ba no
na say affect niama na e wo fie no ba ne papa mu pa dia e best say obey den obedum no sample na odum no na obefie na ekoba say enyina mahode ne sa call off bi o